Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba AHENKAN933FM. Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba AHENKAN933FM. Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba AHENKAN933FM. AHENKAN FM. Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba AHENKAN933FM. Let's go.
Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba Ahinkai 93.3 FM. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name. I will lift up your name. I will lift up your name. Great Jehovah, you are wonderful. I will lift up your name. It's another beautiful brand new Thursday morning, live on your family favorite radio station, AHENKAN933FM, transmitting live from our national studios here, Equia Frakoma, precisely a Wachimabo Wabo, some 42 minutes down 6 a.m. Terrific Thursday morning. Mame mo akwaba na menchia o. Se bibi aboko de. Na wo da yi. Anopo ya hoden wo ho. Okay. Ahoden wo ho na wo de aseda de ama the source of that strength. Nia wo de sa ahoden na ama wo no. Wo de aseda de ama no ana. Unyanye ye wo ho. Me pacho. I'm giving you that real opportunity for you. Sa can be betrayed, young couple. Sorry, as yeah. I don't know why and so am I the party. Take your mother, but Jim, dear, more free son, yeah. Ya die so for on my domini mobile who saw my nano pay. What can't ye? I can't yes for home. I don't see me per se what the aseda. Any ye demanded in chrono, nano pay, ye young couple. Near a bank, yeah. Yes, say Asidan Kaudin, I yen Kaudin. Say a coda, yeah. Now share what before Mao be boy and Hobine. Senior Kayano. Or send our son above for my ain. Say on my and Hobine, on Shay and so I am Emma Sam. Why any sap pepe? Ah. Whoop. Jose, na hindi fatalo, na hindi fatalo, Ghana Adisi Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba AHENKAN933FM. Odi madinina wawa amenina otumi adinina ye
Ankamewu Yesu Christa dunti made me ho ha Inkaye ongameni Oni madinina ha Wawa menina Wotumiadini Bum ha Hey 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 Oni made Adinina Amenina Wotumiadinina yeah Ede is aduma Oh Yesu Christa dunti made me ho Ankamewo Yesu Christa dunti made me ho Wum ha Yeah Messiano See Jesus Obuoba Obuoba Saba Ya very da Tihano Wasi Sami I am me fufru Running me nama Yay Ya mama Why am me fufru Ha Wum Messiano Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Ati Ediba AHENKAN933FM Hey! Come on! Ha! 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 Yeah! Oshe Yensuda. Ah! Never oh my. Oba Tampa. Okaye fam. Oh. Mayenya ehia yen eneni denyina unyami tumfo ohwe yesoda wataba kese no boy oh my obatampa okaye fam o mayenya ehia yen eneni denyina yedi achira yenko Yesu nyuma so ampa ewie mbrese ne besa kone de muni na ma me fanto aso fama o se me kan kire o se anope ya wia ne unity na te asim na abo ama ne ho aba no na ebegina mu saa kokopem awia brem anwumra ewie mu bejo adenti ya no ahye ne nso me bone to fa de ama we na ewie mu awia no ewo wiem adenti ya no ahye ne nso
Send you Wimbobre, ABC Akone Demui, watch us on Opaya, we are unity on Opaya. Not to say free prem to Brehokono. And then Anemua, Kusi Enumre, I Wimbejo. If I chose the ABC Ako, I'm not media money and the amount made us say. Obuoba Ofori Amanfo AHENKAN933FM. Obuoba Ofori Amanfo AHENKAN933FM. Afei nyankopon asem we de nam na watch we no akaka krabi na si but asem we ye de be wura the following week ni mu na ye di mu nkomo remember remfi of frame Obuoba Ofori Amanfo yes inkonya every sabre kopim sa no pa no ndubebo for God encountering uni mudada ye baba be sumo my Ghana arias and somewhere then na watwi mu nyina somewhere baba ka ho asem yes make God your alternative. Obviously God is our alternative anyhow you put it, but the person wo odi two three say make God your alternative. San se me Onyankopon enemy alternative ye be chirechirem eduru ba bi abraboni mu ye dendenden pa ede ma brantie bi ana ye frɛ no sɛ Jabes eduru ba bi abraboni mu ye den pa ede ma papa bi ana ye frɛ no Gideon na ti ha Bible ma yeti ase sɛ abɔfo yi wɔn ho adi de kyerɛ Gideon na ɔka kyerɛ Gideon sɛ Gideon woyɛ a mighty man of valor. Hey, a deep for the Yankopon for a deep for no so as a send common the ato abraboso. A bidim sa wo uye nyamini pa kese pa na u ministry e sha sia e de anu nyam beba e de sika beba u ministry sha sia enkrofo kra beka se akwaje aduro sanse Yankopon tumi Yankopon ja a wodi e boawura mu ama wodi aye nyame adwuma no ano wodene. But as we speak, what does one for pray and sa glass home? Me no ka say adwaman no one nkrofo da so delay nim den am kon boot for boot. We receive prophetic words bia adin sembia e was say ye adwuma wo abrabom. Onsa ka biribia firi osurusuru musoro a e wasanka esesa wabrabo but be pem sabere unhuru ho ano oton wa ye nto aware akura unware bi na so we receive prophecies last year na we receive prophecies say we be ware me no ka say akura boyfriend akura woni bi baba mu ya bu ahun otu ani ento obi anim eduru ba bi ana ya ose kokko no maduru kura ni wu ahun eduru ba bi ana ya wo say end it in life and that will be all. That is the alternative for wo ohwehwe bibi fofora ba wa dwene mu se ma menye wei na se me ye wei anasa se me wu anasa. Listen to me, wu anansa ye obesa ko bu aten but sa another solution no a se wo fa se wo de solve mathematics no a se eye simultaneous equation se eye elimination se wo find r wo find s wo find z whatever sa solution no a se wo fa se wo de solve o problem a ebetumi aboa wo no eno ni Nyankopon. Make God your alternative. What try or Soronia FM anye ye
anopa yi me kamfu nyankopɔn bi di ama wo sɛ baby a wanante akoduru bia eye na ye wadwene se wahoɔden betumi ɛna no Bible ma yɛte aseɛ sɛ na eye Peter mo adwen sɛ because of sɛ ye ba no ɛposo se yenyi nam se yenwu asew se yento net pa ɛmfa nto nsuom sɛ otumi kokogina nsuo ne ho Peter tumi kogina nsuo ne ho a onim ba bia ɛnam wɔ into ohwe pono a onim sese ne pono aha ne ye dede se ne aha ne huru no enam ne bewo ha ampa wo to asew no edigu ho no mu ane wayi nam. But it got to a time or the nadwene yeye or the nyansa yeye or ye nadwene say out of ni nimdi a wakonya e wo classroom no wo de ba be keka bomu aye nioma bi but okeka bomu a ni PhD no na enye adwuma eno nti wo tena pone so da mu ni nyina asem a wo kan ye ne say ya tena poyi so da mu enyinara. But o man ne ho kwan sa afeidie eye afeidie mapem miankasa mi di mi book mi nim de oman Ghana ye di book no abu oman no a eye e wo se ye tumi ejai oman no mu di mawurade na ye tiase se ye di nyansa ye anye ye. But we will make God our alternative. We will invite him to come into our life. Se otu nsa frɛ no a obeba no aba be yensenkyerene. Make God your alternative. Hey, wa ba mu abu anopai me se unya nso awurade nhweye. Se wo so waso aduro ni nyina hwe. Okay. Waso aduro ni nyina hwe na waso awurade nso ahwe ana. Unya nso ne nhweye. Make him your alternative. Na obebbo kwan ato ba bia okwan ye. Ti wa bra Yesu Kristo ba mu no. Wa bra Peter na mo ti ase se wo nyansa na wo nim die ntumi mmoa wom PhD ene sa niema na wo makotro brofo akese na makotro no omo hunu se yemfa nsolve economy omo hunu se yemfa ensolve bad situation na nia ye de solve bad situation nia ye de solve economy nia ye de solve unemployment eye asafo awurade na omma asafo awurade ne kwan emo ba na bra bom. Make God your alternative. So what so ahwe na sa anye yi a me se so awurade nso hwe ne hwade o pay afuna wo ba ye de wachi osofo be na won ko ne ho aduro ben dunsini be na won ko ne ho Unamfufo ne katela se hwe before edwemu ha de ubetimi atena ha na wo business na wo ye na tintim no e wo se ye de wo ti kokose baabi e wo se ye de wo nsa kokose baabi eni nti yakọ ne ye de bansere atotototo enkrofo asene mu wo mo nan ye twetwetwa wo mo nsa ho ene nioma de motahyehyɛ hyehyɛmu ne ye ka kire mo se eno ne alternative no ebe feli wo mo eja beto store ni mo nioma nyina be hye na anopai onipa a wo ma ne kwan obi a wo ma ne kwan se me de ma ho odi nyina ya anyeye na no Peter o se ya anyeye enti se wo de waka se eye wo na waka na ye wo anu mu asem nti meso ahwe ampa Peter so hweye na dansidie baaye anopai won so sawurade hwe na ye nhwade jai wo pemu fama no butaye nti a wo unhyeda nhunu nani wonyam no unya wo pemu nyina mfa ma no unya mu nyina mfa ma no se wo begya wo pemu nyina de ama awurade a awurade be yensenkyerene ena no jabesi asem a mekan jabesi na abrantie mu a ose meni menwia mu nyina na asiso menwia no mu a menwia mu asiso yi yesi ye kodwadi a yebekọ wo mo ne nyina yebeto meme de na efe pa wo nya se nya fe me yani mo nyam ni pa o se yeba ne se ye ntworo obrofo a metimi tworo ye nka nso a metumi ka se eba ne se ahoden ye mfa ahoden nya adwuma a me energetic metumi ya pagya nneoma kese with excessive energy me wasade ni nyina me possess all the qualities ni nyina na so me kwa adwuma mu bia adwuma bia mete se ha vacancy wo ho me kotra ya ye mfa me nti wotena ase ene wo hya ase se wo dwendwe ho se ma me nko me maame ho na me nkonko bisa me maame se
me ni me nua nyina na asi so. In fact, me ho ofe pa, me yanimonyam ni pa, me Jabez, de be mpa adwuma. Ha, eba ne painti metimi aye, eba ne yemo dance metimi aye, yentwa blocks metimi aye, eba ne se yentrotro nso a me yade pa, yemprapra yensiesie fie, ede be adwuma ene onipa dasani en wo so wo ye no de yeyie e wa brabo mu a me Jabez mentimi nye, metimi ye we no nyina, nanso still me bre aden ma menko na menko bisa, okoye no koko bisa ne ma me se eno se wati ha, eno aden ti na wo ba ma bra sa, eno se wa sha se wo obo na mane no se hwe. Oya umu na menyinsan wo. Oya umu. Ena me nam so de wo na tie ha. Menyinsan wo na papa e di divorce letter ba ese me pe mi nsan. Wo ja me. Menyinsan ya na ye fie wura betu yan. Menyinsan wo a. Ena eja eto medwa pade a me di emfie bebre na apɛ eja tomu. Menyinsan wo no. Ena me hwere saa ne o ma nyina. Na ase eno nkrampo nya enough ebre so ye wo se me wo no hey nanka nyankopon ahyehye se oba obefa yafunu abosome nkro apa ho kra na awotwe mienu nanka wawo na meme de wo menyinsan wo no edi afini akire ansa na me wo ma wo mumpo yesan eyam operation na me firi we ni mu nyina na me kan se me mafa wo ye mu na me de awo wo Jabez mafa ye mu na me de awo sa abrantie ene nti edi a me de ma wo ene wo ye awo Jabez tena se di no se how hwe eduru ba bia wo se wo kofie no ko bisa asem o abrabo na wo bono no fon sa no eduru ba bia wo se wo kofie no ko bisa asem na ye ka kire wi a na wasan ba Jabez ko ye ko bisa ne maame sa adenti na me bre adentia na maame ne hya sese wo bo na mane Jabez ti sa asem ne Bible say na ne were hoye obubu gu fom afei o hyase se wo sra wurade o hyase se me maame ho amfa de a ene I will make God my alternative and Bible say Jabez e ma wurade eye ni solution e ma wurade ye ne nsem nyina no muayefo na Jabez eja ne kra ne pemu de ma no wurade asem ye tie se na brabo exercise. Make God your alternative. Meaning whatever spoken word it has been said, it has been placed on your life. But say obetia say enipa ntumi moa wo eye wurade na beboa wo. Nti wo beja wo pemu nyina de amano a wo behunu nani monyam. Anopa Kristo asumdwe nka wo ho. Na dom nkoso anya kese mfa mma wo. Oya dum wure obehwe wo so. A wo ho ma sem. Na se wo beja wo pemu nyina na wana montuo wakone abadie nyina waja ni nyina mu dia mawurade a wo ye agenya nkopon ye obenya nkopon ye honkronkron nya nkopon eyire so kire so seden se ne wangu Peter mu animu ase no wo ongu animu ase da obehwe wo so frame Obuoba Ofori Amanfo me say make God your alternative in life and you will never beg for bread. Nyankopon ya adoma wo kire beto aso. And then the following week in the you besan to aso near Casa Semi. Na Eurade, ebe Eurade. I'm an assume for so I an assume for. My young court near Congo for sports and fam row. You are. You besan to aso, Maakye, any Jumedino. Edin. Adeshimamba Ghana mamba yama munyina akwa abaso nkobiu embra hinkan 93.3 so agudie mu semaso ya tenase de nsem no eba medin ade Joshua kwabna jeni mo beti obrempon pokuare
enso enkafe Yosef Aji Raymond Ashete ura tene Ben Maoli omonso omo bwana fe djumadi no ababijao ene anope ma yemfa seda Emma Jubilee Hospital omaso asen agudie mu nsem no ye de ba dandan nyina me ka kire se wo yare na pa baabi age ayaresa yana se okra wo fie wo peseni no hwehwe wo body mu a kona kopie mu ewo Jubilee Hospital na yembo o sa kwan so lab ho afi pharmacy enso ho antenatal care postnatal care theater ibia surgery bi operation bi na pese o ya bpm na yembo o sa kwan so afi maternity enso ho ene pese o twa scan wafafro wo pese hu sakra no oyo ba o ye bema odaye anase ondaye o bema prostate no se o check na bibia enso koyi e de ma bpm Jubilee Hospital a yibetimi aboa o sa kwan so afi bia yare bi achew anase bibi chire wadwen ene no usuro fere so bedu nkomo de achire unu abepiem na afi oni ye cancer no emedi nkomo na afi nchechire ho no nyina no yemfa ema no bibia nso entimi enko fine emfa ema afi wani na oni no hwade a unhu wani so na ye kusukuku wani no wo ho na wani approve so wo issues o wani hu dia eno a ene Jubilee Hospital afi diabetes ene hypertension for no ya dia ifira na pa bia nchechire koso e de mama betimi aboa mama ya de wani nyina no so no etimi atu aira afi oba na se ni na kom na de na se wo fie opeduan papa atwadia kopiem o Jubilee Hospital ye canteen no na afi yembo meat pie ne no sausage na pato bia benye bi ato enso o Jubilee Hospital canteen no afro ni chioma oba na kita insurance so dia ye beji na ya hwe se ne no private and se government no ye beji na ya hwe ene no frɛ number so na afi nkoma ka we chi nyina no oni yan endi number 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 o hwe chi akwan a Odnaboabo road Amantra bridge ne so ho na hwe Jubilee Hospital a ubehu Kona fe yem fen semno yem femla emre eni ho ye shall stay free amanone enra UEFA Champions League no round of 16 no na is the second leg no matches ni bi etimi tutodwa na wura Tottenham Hotspur Stadium ho enra big game etimi ko so Tottenham Hotspur etna ho omni AC Milan equity etuka first leg the second leg ni boma na is AC Milan etimi qualify ewram our quarter finals afi wura Germany big game etimi ko so Bayern Munich boboko no tonsa at the fair Paris Saint-Germain game ni bewie no na Brantford Eric Choupo-Moting etimi abo first goal after Brantford one Goretzka ere ba ko pe so ma team for Bayern etimi chi PSG abo na academy no PSG etimi antuka first leg no and second leg ni boma na just team for Bayern and so etimi the 3 goals are qualify come anim etu here say teams are qualifier that is Benfica every Portugal are qualify afi AC Milan every Italy and also Chelsea every England one also na Bayern and so free Germany omoko and Masters na just say UEFA Conference League no matches ni bi baso enya senketwa afi urema AEK Lanaka tonsa at the West Ham United no mo dan tam so Anderlecht boboko no tonsa at the Yellow Submarine Villarreal boboko no mo edia boom afobeko ani na just enya senketwa yenko na fe Slovan Basel abatonsa at the FC Basel no mo dan tam so Fiorentina Viola tonsa at the Sivasspor no mo dan tam so Gent boboko no abatonsa area team for nice Besiktas no mo dan tam so Lech Posen abatonsa also etimi area team na yes almost so every Croatia boboko Dynamo Zagreb no mo dia boom we UEFA Conference League games so no and yedi musem no yedi amamo afa the UEFA Europa League ne so no match day 16 say na AC AS Roma ebetena say on a Real started the game no at the bear in terms so sanso na Bayer Leverkusen enso ne Foran Varos na ebo afa Sporting CP betena fi no ne Arsenal enso at the Abon Union Berlin enso ne Royal Union SG in ebebo Juventus betena fi no ne Freiburg enso at our terms so Manchester United and Real Betis na ebo afa Sevilla enso ane Fenerbahce na Shakhtar Donetsk enso atena fi no ne final at the Abon way games round of 16 the UEFA Europa League in Ebaswa Yerimun Krano ejao yenwura mo UEFA Champions League no on say player of the week no nomination no etimi ababonten ye ba be yi ba ko na fe de sabas body no edi amano Thomas Muller esiakan edema Bayern Munich boboko no din etimi aba afia Brantford Fikayo Tomori esiakan ma AC Milan ni din etimi aba afia Makukulela esiakan ma Inform Chelsea ni din etimi aba na Brantford Rafael Silva esiakan ma Benfica etiweni mrantie naya ye ba be chusu bako na fe Champions League player of the week no ye de etimi amana enu sia no penkome for bed in sama
no yɛde ama wo jempie mu Adidas enso akache yade asa company be pie ma ntade na afi mpaboa de omudi makotini ye pom ye ne papa na do ni chiem Europa yade players ahudo bi o magidin Adidas fo ne ne ehom boot ebi ti sa Brantia ne Leo Messi Adidas ne ma ne nioma afi Mohamed Salah Adidas ne ma ne nioma na afi Paul Pogba mu nyina no yade Adidas koi ne ne ehom ntade sanso mo boot eba bibia so timi ekoyi enso ede mo na Adidas eda betu dwa sende no for the first time in 30 years omo ba ye yade a omo afeli omo alose ohwe esika na Adidas ene no omo ahwe a be se 450 million pounds yade ene no ayede from sika minya ne se omo ni Kenya West abranche rapper na nkese collabo bi ekoso na so nya Adidas for no eche ase ma sa collabo no enso etimi ekoso enu ntino na se enyoma egu no omo entonye no be se 1.1 billion pounds we nyina ye ene no na nkom ne Kenya West collaboration na nkom be 20 na Adidas nso enyeska na enam Kenya West na se ne no ne collaboration na ankoso ntino Adidas echema na for the first time 30 years omotimi ayira be se 450 million pounds yedi mu nkra no ejao ye wura mo no big game ekoso Germany emra Bayern PSG ebo ne kan me no ma PSG entimi atika no yedi game ni be wie no Thomas Müller penifo edi man of the match no etimi ema no na me no ka se de ba se wan hwa papa fa no Christopher Gaitier Paris Saint-Germain coach no wan hwa dachi be bo ne na situ e say performance no enso enye na game no nice line no Messi bono 150 game UEFA Champions League game na se no Messi entimi as mastermind day amapa just Paris Saint-Germain entimi an qualify na wura mu abakwasema Ike Casillas ono na about Champions League dodo 176 games and a Brighton abo afi Cristiano Ronaldo 175 games and abo and afi Lionel Messi 150 game na surinya na no Messi enema entimi ankoye anfama no na Atletico Madrid coach papa fa Diego Simeone enu ani 11 years pepepe ono so joining Atletico Madrid boboko no intenu mpanifo enso timi celebrate coach na enu so yakome fra Atletico Madrid ba yedi nsem no yedi amawo Manchester City omu player ni din ade Joao Cancelo abrante no na oboni game de Man City ena ene no tawantawa bi ebetodwa se oni head coach Pep Guardiola omontem ensheda endrosa enu ntina yade abrante no oko 6-month loan enso Bayern Munich boboko nim reporter Eban se Bayern Munich de nsema betodwa se nde no abrante no some start chance o metu stand no contract ne de omo bayafo omo enye onim se abrante no sika dan so no 62 million pounds na Chelsea Madrid nyina atwomti se sa Portuguese player omo ahia no na so Bayern Munich say sa loan na boboy no eso am on the nifanchem Man City omo ntwa so ene no enye adwuma bio ye wura mu Belgium ne ni komo Club Brugge coach United Scott Parker na no am no ka said ya papa no ya bone na situ papa no koye no but na say 12 games ewini mienu pe e say Club Brugge pe coach enti papa United Scott Parker no ya pam no as a manager e de ma Club Brugge boboko no na Newcastle the signings no nyame ma sama nya semketo omo so mu Manchester United captain abrate fan Harry Maguire omo the 90 million euros edi gram e de akodada Manchester for sa abrate fan Harry Maguire no omo be jeni mo na for no service kan e de ma Mark Price Newcastle boboko na anope edi nsem no ababe jawo na abrante ndin edi Jude Bellingham onim se Liverpool edi abrante na chi yie achepa na ahwe teams ahodo edi Jude Bellingham achi a Liverpool na ehuradi nkan sa abrante no ombetima nya ne signature na reporter Eban sa abrante no so no ope Champions League football ball into likely say Liverpool team qualify ekopin with the next round and that's ne no na so team qualify ekopie mu our next season Champions League ebeba so a abrante no Jude Bellingham no obetimi assign contract na dem Liverpool na emom se wan qualify ankopie mu Champions League ne dia na so ni chema Manchester United Chelsea Madrid na likely ni Man City abrante no Jude Bellingham enso betimi assign contract dem ma yedi mu kra no eja nyame adoma na say June summer transfer ni bie per married players we omunia so contract ewu entiamfa se Kotoku Royals mo permanent bia mbetimi awura mo Madrid na afema ko permanent no contract ewu de odi kan aya brate fan Karim Mustafa Benzema ne contract no ebewieye afi Luka Modric ne contract no ebewieye Nacho ne contract no ebewieye Dani Ceballos ne contract no ebewieye Toni Kroos ne contract no ebewieye Marco Asensio ne contract no ebewieye na afi Mariano Diaz ne contract no ebewieye eti Madrid nyame adama players abubo mudini ano nyame adama sama no unsu betimi awuram akwakopa bi Sergio Ramos Paris Saint-Germain se contract extension abrante no buy no waya de yepa into on man contract extension no so betimi extend contract no edema Paris Saint-Germain boxing mu Floyd Mayweather ene abrante udoni chem boxing ma okonkodem pa and
boxing so de onimbo obo boxing boy ya wonu su ba kokra bet ahodo abrante na gie na nya de ketua na 2023 on Sunday no obekọ 5 countries so na 5 exhibition fights or the abani into over than say Fred Mayweather na we PM Ghana Bukom Boxing Arena Trust Emporium no the pair boxer back no na boni afufuro ma na we PM UK na ko bout back enso home until Fred Mayweather say no 5 exhibition fights or the ebaso or 5 different countries so we aya Fred Mayweather enso that to jadi munsem no e di eja en chene bebe fie na yenwure mo Brighton na fe unu say Brighton ablante fan Moses Kasiedu enu mpanifo kwotena say some the price ne dia ba enti Liverpool amope no afe Chelsea ni Manchester United ni Arsenal no Brighton for say 90 million pounds mo de ba dia Moses Kasiedu ombeja Brighton no so etimi akonze de Brighton for no sika no the price no so aba betu dwa no pedi nsem no ye de amawo Soboti aso asen de fisem no so eba enano pay o pa bibia ti say tin ehia bagubu na bibia ko find am out there eno ani Soboti Sobolo ankasa eka ho afakekadu ewom hwentia pepra brobe mokoni akambom ayam no moton edegu ti bag mi sende no Soboti ni yanya ya unya so hia iti bag bako na fatum na twen man ndi we diguma opa bonisa enen open so no onum ya oda fashu aka ho na fa bibia enso ntimi enkofa enfa ma ebia wia bi na opa de bia enyu enso abagubu Soboti enso eye unya so hia na ti bag bako tuma na the blog enso aka ho afodi gum na twen man na ni guma na wabo na bibia enso akoye ed amount 100% a natural intiniru nchema obobo a enkofa ha bia enso enfa mbro vegetarians for no mubetimi abobi na afiyan yempe cafe no so no ibetima bob na bibia enso etimi akofan ed amayen afesan so boa ma immune system no etimi gina brama yarewa bi eba etimi ekutia afi wa hrawa no wo problems e wo ho Soboti boa epepe wa hrawa no emene no utimi di nchinche afemu zo ne no muo mojamro so no etimi boa emene bibia so etimi akofan ed man open dudu atua ro ni chemu wa yamina enterprise e wo eye domi marketer ho na benya dudu mu podo sopo no enso atu number no 055 111 9620 055 111 9620 and 0244 087695 watch him down my number no 0244 878763 0244 878763 o friend number ya benya dudu opan atu na bibia nso akoye ed amount ebia Soboti ope one box atokopie mu AHENKAN933FM enterprise ebi ho afe Frimpong enterprise benye binu wato anti adwa provision store odan Roman bebrina enso abusu ho na afe Merin Kroma enso ewa boabo hanom enso duro na ebusu na ya provision store ebi na the sister vero provision store aye opposite na piaba odan asem na make bonya binu ato na afi oba AHENKAN FM na Soboti ebusu hanom a bonya binu ato na bibia nso akoye edi ama efien seven no yesha say free the blasters of Ghana odu say nyame adama 23rd match and pay bedwa Kumasi Baba Last Sports Stadium AFCON qualified yani Angola and ede hihye so na odu say nche ene mpanifo ede adwuma no ema Chris Wooten na papa no say ebo onvele no say onvele no ni akoye buachi bidin na no ya ni GFA communication director Henry Asante Twum edin komo ene ebisa say Henry achepa coach muka say onvele na cheno so eno kre coach no ni papa na ewu enti no na ma adwuma no edile kakra yenti esema GFA na say communication director Henry Asante Twum edi tudwa Actually, time when I was Obuoba Ghana no went to me and mad because Papa Efrimu, but Obia, I mean he informed the FA say on person obey Amana who be big kakrakebia into I was say you can't and I say was say who because Papa no Obia was say Obo bra boy and bra boko into Papa Efrimu or say okoboko na okoda and until I answer that anye who did it and that is the reason why intia ne unveil a delay kakra but within the week now or to at least by this weekend or then ebusia for ABC Konyana de Obia obey once that is done Obuoba Ghana Oba Nafe officially unveiling at a press conference and once that unveiling is done then it means he will be ushered into his job fully
enti papa efano Henry Asante Twum communication director erema GF no eno de sansem tudwa CAF Confederations Cup games no ayade a ebi eba so round 4 na ene one game na eba so ene Rivers United ene Bobo Kwandin ede eye Montema eye Pambi ine de Ebony na Enra se na results no ekoye ye Future FC etena se echi FAR Rabat ebo mekani mu mienu ama FAR Rabat entimi ante afi the Bulls Norris enso etena fima Sek Mimosa etwa ne kani ba ko mo so entimi ante afi Young African Boy kani mienu editia Real Bamako ama Bamako fo no omo nso omo ntimi ante be pie Ghana ena o champion wo hanama eni no oko eyero ni chimu e Africa enye o champion so eni ba bia Kara enso etena fie ama Pyramid enso bone kanim enan ama Kara eni no omo ntimi ankara o afi Bobo Kwante de El Kadar enso eni Saint Louis El Lupopo enso di bonia sa game ekwe 1-1 afi Monastar enso etena fie echi TP Mazembe ebo mekanim bako ama TP Mazembe omo nso omo ntimi ante afi Marumo Garant enso atena se amanie no ochi USM Oje etwa ne kani mienu a USM Oje enso ntimi anti we results epiem all the round 4 of the CAF Confederations Cup yedi munkra no ejao yenwura mo former general secretary edema NPP amanyuko no papa efano kwabra Japan na yeni komo na kwamra Japan no so wonte asio so oba Ghana krom ha yesi o football people omo de yentachiom nemom Ghana ban na yesi football people for no APC kadia ko Ghana ban ho ene kwaji ska no na no wonte ase say aban ene timi appointed ebia Ministry of Youth and Sports and say bia aban bibisa nemom ade na FA president ne de aban appointed no yenti asem a kwabra Japan e ka fa sansem no way we are administering football, said to try and isolate the government. Or no government represented the people. Government is a party back up in the bell. Be any do Enti City Abai has a role to play in appointing the Chief Justice, the Chief of Defence Staff. Football na football who he has oh, enti me feel say and no have been create a situation where one more Quranic football. One more accountable to anybody. They don't pay no more thing that it should run with the government changes. Yeah, by power 2001. Near appointed Ben Kofi. 2005. No. In Thomas time on mobile bem 2001 no MPP aban na kasa na appointed papa friend Ben Kofi. Ntene won tiase say dear aban intimi nyesa ne mani biem. Yegusu ejina abamu Evans Bobie Opoku odoni chemu ewo eye esunafo nofa ene no ono ye MP enso de mo sanso double as ene no Deputy Youth and Sports Minister ono so akasa de afa Ghana na se nipadodo a ne amani na so makoma ensheda endi football echi nansen o se ene ni gate processor eya eba no se ene no club owners ana se ene no omo hwe clubs no omo hwe no mu invest ewo eye players ni na se team ni mu se betua eye gate fee na se ne o kire se gate fee amotua ye no ye de koto player we ye de tua player we ka ye si we ama player we a etimi bua ma supporters so mu se sika no mutua no omuntua ngu etimi bua ma supporters se hu se investment no mo eye e gate process no omunya ngu entu dudu na o ka se ne no omumbra stadium a omu beba ye ntensema Evans Bobie Opoku edituja pempi so no ade ba ko a fans no dudu na e ha o mo ne se ye ne ye nya opportunity ana ye nya akwanya ye manage team no administrators no gate process eba ya invest a bit into the team ndika enyi na ebe dwene ho na ye be se fans ne ba supporter no ohun se me ye di team yi share me nsa for some time kakra eba no however small it might be a percentage has been invested the bia team no development okache ne se omra de bia no me iska mo a obede ye obeba yenim say clubs owners no mo ana mo de musika mo bibia ye eye but the juma bia wo ye bia nso no why invest part of the revenue in the business ya na o divert scanning into other private businesses na affect your juma no so aware de wo ye no we Evans Bobie Opoku ni nkomo enie owie pe na Prosper Harrison Ado Esquire ono so no general secretary Edema Ghana Football Association sena nkofo enko stadium na nsenkohwe games no ono so de nsem kakra eka edefa ho osi efe no omo ye no ma bia betimi aboma supporters enso etimi Remo Stadium na no ada kodokwane house omo de ebon free gate na nipa ohonum no etisa no manum nipa kuma bi na akopiem kodokwane house pa ayasen bia free gate utimi sensheda enso ni osi clubs
no kotoko wo hoyi heart wo kotokura so hoyi mona munim na supporters ene omo epa se mo yo metimi aba stadia na mo so na munim nia ene omo mpa mo ya omo emba intene sa so de ni de edamo clubs no eso una onim supporters dia o ya omoba park and dia o ya omumba intina most often no you can say the clubs must take a lead when they come to supporter activation. Say GFA me kofa brass band na me dey call Kumasi na ye nam street so kotoko supporters be hwe yen funny. We can say GFA for your moye den. But kotoko for no mo kotoko mu no omo nim dia omo ya kotoko supporters be di omo echi. Until the clubs must take ownership of it. The GFA will make general rules, but we can't make specific rules for teams. Post-match, any pre-match, Enti we General Secretary Erema Ghana Football Association Prosper Harrison Ado Esquire. Na sansema kwabena di tu dwa na papa ye fa na se kwabena e Japan na se MPP former General Secretary no so obibi obeka o say is oba ye Ghana ha na se stadiums no ye hu ekwan ye fa so maintain no afei ye ntimi nyusu emfa generate sika emfa my class no ento no de owadwenkyere obekire na saadwe no se mpanifo fa ebetimi aboa ye pa ye ntie sema no so ade tu dwa me can say me wa bem time I be can 2000 and until I know what happened, the preparations for the various stadia, Tamale, Accra, Kumasi, Niade. Contractor no crowd be by say look, space is in a war in Asina. You bet my yen into hotels, offices, walk or Old Trafford, and I walk or Wembley. It's a huge organization, park no there, any seats no. She space a stadium nasi. And it's a football team grab a boy Accra. I didn't know what baby. They can come and sleep in that hotel and pay for it. And you can have a management there that a bet me am I generate car, and you can have offices and control high, no so a generate car. And management of sporting facilities now. I a commercial professional. You won't perform him the I say to me, and great to me creating you, Emma, Yamran Tenny, Mabawa, I see near two of them show. And I don't understand. Say Accra Stadium. It's a very big. I see a Muma architect, in fact, contractor at that time. I remember very well. Senkamo Yemfamano, no manage, you maintain it, no ye. So until hotel bell conference rooms. Enti we ensema former MPP General Secretary Kwabra Yeboa into say eneu say ye fa na ye adwuma Ghana ye betima generate sika e de aboa various stadiums no yempie mu ewo aye kotokuru aye asmo timi last season na omo division 1 omo qualify be pie mu all the Premier League yaba edu match day 20 ya da kotokuru as eda 18 position team say ni no Premier League ni yan kotokuru as na aso omo o hwe ni no performance ni no omo da na di ewo aye Ghana Premier League ni mu a na ye sheda enso ani kra 14 points per na omo anya omo awini emu 9 na ye say 20 games no mo wini mu 4 draw 2 elusu 14 enso ani kra omo hye 16 goals ni a 33 enso de tiom tutim say club no de na ye say emu aye den enso edi amomo coach aye ni dim na set kwatin do na friend coach Omega na no de oni be din komo ha ejima be bia Kodokurias eda position omo da no position wo we enye property enye be bia Kodokurias eso mo da no ene ni omo ada no intini second run in penifo enso invest in penifo aye adwuma Kodokurias team no mu sen ni second run no Kodokurias betima fanto apa edi efra na empo 18 position omo da no omatime huri abatoso be se 9 enum na fa chin danfo nyina enso eni age na si game omo ni enso ateman eboy no ya de ni no ahye ni ye pa senso ateman nya draw Cape Coast na mo san kocho o me show mo enso ateman eya ni yasin kotokode no kra na eni no do ni chima the Premier League Kodokurias eboy die division 1 die onu to nkwanta omo apa omo san machi emba division 1 bio Yebeka Premier League position is not a property. It's baby than any property no. Yebe free or second round ajenim enyoma yempeni for the atoto na kwemu ena ye boys na anwodi anti amu put up ya yebe free on say game no game by game though yakolusu Sutraman 2-1 and very sad that day no. Say 1-1 na 8 minutes na ya beti ama share no ya na ya otisa results na ya na supporters no ajenim medibo achi o that match ne pan e shi me pan kotoko dia na show oh kotoko ya beti ya ka ba we ye ni na bowi what I say ye ni na bowi we I just say next season any be chance no kotoko dia so beba
Division 1, yemma Division 1. Okay. Debbie. Division 1, yemma Division. Into way Coach Omega, then come on the Giants Kotoko, or Matthew Omoka, in the Kotoko for was I'm supposed to go to Grias, Namuba Munya Juma, Nago to Grias, and Tenica, a kind of numero, I know she too much. After match day 1, our a year in Quantanuma Babu Zone, inter schools games competition, say in a choir primary air boys soccer no U13 El Shaddai primary etnasi ochi rich ebo mekanimu bako ama regent mianti SD enso etnasi ameneno abu presby bone kanimu mienu a SD ntimi anti rich ehye kanimu enan editia odan salvation so no omantimi anti abu presby enso etnafsi ameneno ochi abu salvation ebo ne kanimu bako ama salvation ntimi anti minim sebse we na Jesus ne prime no ma kan bom no afi odan salvation enso etna fi oni elshada de boni go on to obi atemu ababu salvation SABO osane SDA de boni a SDA etwa na kan mienu a ababu salvation enso entimi anta ababu salvation de emso mama ya hwe e wa fie games no emu ababu presby mom ene ni na ase mafa franka na omu hima ababu fra aso ma kan nyina na mo ba fuam na ye bogum de mom na group A no elshada onya 4 points afei Roger Experimenter enya 3 points or that salvation enya 1 into that salvation echo I'm sure say region so echo afei group B no SDA that be Babu Presby ena edi kan onya 6 points SDA to asumi no onya 3 ena Babu salvation de emso mo goals ne kwa no mbagie into baba ko krampo no omanya amani no omni kofi semi final no asset El Shaddai any SD na bebo na afido ni chema Abu Presby any Ridge Experimental so the bebo any we semi final na say primary no U13 no we say na isi etie afi junior high na say JSS no Ridge Experimental e betina say no ne Abu Presby enso e de aboni na afido ni chema Abu Salvation emse hanum de ombo modin ye pa no ne SD enso e de awentam so a yedi munsem no enso ejao El Shaddai basketball no U13 U15 no omo tenase omni rich equity na primary 1-1 obia ehye SDA enso etenase oni Ababu Presby ediboni Ababu Presby eche omo kire omo say game no ya na ye hosti into omo che SDA fo no mekani miensa eni no na SDA fo no so etimi eti kanu ba ko rich experimental ehye kan enso editia Ababu eye Presby Ababu Presby fo JSS no omo so mutimi ehye kan wotwe a Ababu Presby de otimi se bibia enso ekoye and won prepare ye in a game so omo de awuremu Ababu salvation enso etenase ahade ngofo no wini yo omochi SDA ebo mekani mienu ama SDA omo so mutimi tika no bako that's JSS na for Ridge Experimental share kan enso dita ba odan salvation enso entimi anti afa Abu Presby share kan enkron 11 ama El Shaddai omo so mutimi share kan bako pe ye El Shaddai 11-1 right afa SDA enso etna share kan 9 editi odan salvation enso etimi tika no enum that's JSS now for dance salvation enso tena sema El Shaddai ebo ne kanum insia ama dance salvation primary no omonso omantimi anti volleyball no Rogers Parliamental 1 El Shaddai 2 after Babu salvation 2 SDA 1 or dance salvation 1 Rich 2 volleyball and mana feminine say na esi ekoye Ababu salvation 2 SDA 0 El Shaddai 2 afi Ridge Experimental enso anshibi na odan salvation enso etena feachi rich bonekani mienu a omonso omontimi anti on this note my engineer so na yemfa ensem no nsi update akan na games na air trust bebi a wo bia no bra na be pie mu agbabo na so bebu oni akohoma na afi behwe talent ni no emrantie ne mama wa no omo danedi e wo sakasaka park yusabosan mu na ahwe ball ahomrantie ne nkwala no omo eba nya de koto otena fia wayo homidina de Joshua company jenim Yosef Fajiri eboaye afi me ne obrempon pokuwai ne de nsem no ebaye remo na chete uru atane ben mauli omo support ne bibia ebijao captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo asam kan din ho ode ni aka no eto aso Serieno, ella se
Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. They say there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. Ashade obiniema obiniema kasama tu kofi with the prison mamulu so jolly tarado obiniema ankamielo liba mushishobi makama sama chile nupo maminyobia monteo kasemi kamielo liba mushishobi obi Mama munyu machila nupo maminyobia monteo adubu wilanyanga erane nyanga adubu wilanyanga erane nyanga she okuyanda sustili yengu Waso anakube musu we makendi je anden Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Anadida sema ya dida na wane wacheche na wale kanchi nyamadugu yado nasuni na enjunu ande sefide sufu we fide mubu makofi mulu bluzi na meja savena irade nyawa waya mantasi nyawanka awushade nyawa Mami Simon akwaba biem emfamra show ne so Maakye no ni dwumadie no edin ye call into the world of sports update ahodo wo hormo no ye de nyina de ama ye to aso hye ne so mami ofremi Obuoba Ofori Amanfo Asedane nkoma Joshua kwabena ejeni obrimpon opokuware Kofi Ejiri AJ Mauli Raymond Amawie ye twaso we see a friend slide number slide that's ye chiri ye beka wo message no Adwa Roberta also good morning I see you. Okay. Achuma nyirebe hi onso de ye hunu. Yaw Isaac nso say good morning. AHENKAN FM ayiko. Ne brofu ta atwura no no. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Walutoma minyesika bontobi. Ashade obiniema
Mankasa matupesi. My emfa woda chinti obra kwentu afutuo ni adesun ewo mu. Yemfa ma yen ho na afa yewia. Yankofa da ubon krata mo boso no mfa ema on. Some 40 minutes into 7 a.m. Woda chinti. Arope woda chinti de denam awo brofo kase me say God makes everything happens for a reason. God makes everything happens for a reason. To the bina se BBC, especially misfortunes. I know so be anyone more. Are you prone to misfortunes? But sometimes say Asia. Ayana when ya botre. Sorry, I say. BBB BCB and my fam right yankasi diem. You say God makes everything happens for a reason. Yankopon ema niema esisi no. Esi enam botaye bi entia. Enintia no wenya abotre e de ama no. Ebia na no pai nka wo hwe bibi anim adekode na ama. Ha wo bebre. But ne wonim se ebia nka wo nsa kan sa ade no a anka ebi kura nka ne ebesesa enhyira Nyankopon ahyehye nene no ebesesa na de akoye bibi foforo. Ade bia esi wo wabra bomu no me pese wo ti ase se wo da chinti eye nyabotre ne Nyankopon nimdie ntia. Nyankopon nimdie ntia sikafo ho na nso ma be pie sa abusua na wo mu no. Nyankopon nimdie ntia UK, US, Spain, France, Ukraine, Russia, any other countries in wo na nso so se da bi me do ba be pie Ghana na Ghana no kra me do ba be pie kura bi ase. Nyankopon wo botaye ntia. Nti ade bia esie bia no eya na wanya abotre na wate ase se e wo botaye nti a esi okuani udo afuo afie twa mu no obo ka bebre nti ama wa bemu ye abu da bi esi ese ne be ya obesua bibia frim ama sese wahunu se ebre we mu no se udua sa ade we ya e wo so ma wonsa ko ho bebre wa ma wonsa anko ho abebo kagu enti nia esi bia no esi sane ye be ya ye besua bibi e de afri mu nia awurade emani sie bia no e ya esi sane be ya ye besua bibi e de afri mu enti se esi a e ya mema okuma ntu bebre maami bi na ne ba ayoa ebi friend wasanka a ewo fie no akwala no ebo no akwala ne bo ne maami ayoa no maami na ni abri kri unidi miso mu amidi besinsan wanim se donkoni ke kansem bebre kira akwala no ena brebre o sa akwala lim no bro akwala no akwala ni sunye ede ja akwala yi utwa aso na we na anwumre no maame na san koyi ayo afoforo o poto ayo anum apoto mu awie wa yusu na odi nsuo efem atu nsuo na firim ena ayo ani free ono agasa pemu no nso nsem ena ehwe fem afei otu nani na koto ne badanim na ne ba ne hwe no no nso hwe no na ne ba ne hwe no no nso hwe no afei ni pie free maame na no ba me anam tom ade me anam tom ade abo a emo me anam tom ade akora ne nso misa ne hwe o akora ne bo bi no oso ni mu brim no ono agasa bo na ade no hwa akora ne nim na akora ne hwe nanim hwa akora ne akora ne afei akora na nka hwe efiri ono maame na me anam tom ade apaye mpai me anam tom ade ene wo de share no hodin ene wo koye hwe ni ebesi bia no eya na botaye wo ho but ye ni penti esi eya na ye nte ase ensu ye to na anu yi okọ botia no english ka so aside ho no a edan ya maame no one ne mamienu baako 8 years ene baako 12 years edan ya omudemu no ensuo no etoye no
abu wall a agye edan no ene gata no maame na si dan no aben gata no but we si wall bi a wall no ensuo ni da wall no achi ensuo ni yiriya ebu wall kese no ebu wall ne to fam ebebu maame ne dan no esan twen maame no ene ne ma mienu no enyina kogu nsuo nim nsuo no ayiri omo ye nkwala mienu 8 years na 12 years no maame no wantimi anyiwom ono a maame no nsuo no twen no but ono de epani nti no otimi nya ne ti didi mu we ya si ebisa se awurade na adan na obi a ono oyo sabio ohia ni a ne ho kire no na asem kase esi asan ato no ye ni panti anti ase nti bebisa questions bebre but nyankopon no wo soro no ono pe no wonim die nti asade no esiye na wo kwakofa ka uduru ona ka na ye ma eye we ya pa uduru wana ma bibi fa wo ho akoda no ono so bewura mu ana yese ka na ye ma aye we ya bebre hwe nya botre wate onso ka beba mpepere wo ho obu ono ma opepere ne ho abrabom opepere ne ho because contract oni ni yankopun sign no obefi mu ntem obewu ntem nti wo say enjoyment bi ewu wiase ne nsaka ne nyina na okontentem onsu nya botre na ne yebesi bia no eya na awurade obutaye nti a oma no esi awurade de wa be pie sa abusua nim enye bone so na se Ghana ha krampo no ye wasikafo wa ha o itinka anya bia kranka oma despite na wo asenkeye oma odi AHENKAN na wo ankeye o oma sikafo ye wo Ghana ha bi na wo asenkeye but wo si da bi obema maami pokua a wo chinchina mi na be wo sare ye be ya wo obesesa maami pokua na brabo na ya dance die na ye nhweso de de ama afoforo wabo no ma hunu se ne wo chinchina mo no no so ne ba etimi eyeyie ni bi zwara ze enti de be si bia no nyankopon wo botaye a wo mani si enti se si a eya wo mi nya botre ne nya wo twen emfama awurade na ema ye mfiri na kwan so nyankopon akwan so de wo firi a enim guase ye beto koso anante na kwan so enso hwede beba amane ne beba enso hwede de ebeba na eya na emakwa o ya no o di siesie wayi wafi bibi mako bibi mu onim ne ye ma na ma wate nyankopon ni madwenko a wadwen afa yen ho enye bone adwen enya adwen a sa amane ya atu yi sa yade ya atu yi adu be ko wuo mu eye de eba be hye wani munyam Kristo sumdwen kan ho ye da achinti eya ye nti ase se ne sibia no eya awurade wo botaye nti a si ewo ya brabom wo da achinti e ba sa na wanya botre why wo da achinti me da se ashade obiniema obiniema kasama tu kofi with the prison Ofro bright ampofo aropa bi ma good morning also keep up the good work here that say bright ampofo ewo Methodist College of Education ewa Chemoda Honorable Obin Danis Obin Eji Danis Obin Eji dancer aropa bi ma good morning baby I will be I wish you had a bon crat. I'm about to so the amount sharing so much in Media in the end round and penny call or may rush with your feet or Kasaya. You be moon come on. You be funny bit by bit. Na yet me Eddie Moon come on in 7 or can be brave. But said you not or cannot say Uber scrutinize it in an objective manner. Also, so be to me they will reactions Eddie Abba. And semina okan no nyame anim no kranie endo na mete se minority fo no ye all lie be lie o se den all be lie o se den en semina mu die hin no mampani kan ye lie no because men so endra
minya abotre ema ni message no me faaye ena me kan ye kan sei technology no ama se opese usua de so simple enti won so ko Google sisi akra na ubehunu message no ana wokọ friend saying social media yi so de da ho o de opa abra me personal page me posti wo ho na wo akokenkan bi bra me personal page Obuoba Ofori Amanfo wo Facebook me posti wo ho onso nya abotre take the pain na kenkan na bisa won se nia okaye no a na minority MPs ne all lie be lie so all be lie no emu de he enya no krese covid si wo Ghana ha enya no krese esi ya no momma anuane yes sa expenses na cost so expenditure na sa ne manema no ye betumi a debate we no ho ye betumi ebisa questions bibre so okay mo se mo no anuane no mo no man nipa do se sa questions ni ye betumi aye but say ye de ya amanyosem aka say all be lie before God and man unim se ne okika ye nyina asisi wo Ghana no emwayen democracy ni amanyosem na ye no and se besi kura na enwo se si wo manti we mu no aye friend say Ghana mant ye nyina ye preach about nationalism patriotism this time around amode mo ba be partisan politics and America say yes ubetumi ebisa questions e won nsem na okan ye no ho but say wo rubbish ni nyina say all be lie ne de I'm so sorry. It's so disheartening. And yet, it doesn't augur well. I'm feeding pam fam my yen. Because, and I'm can say, we have to know what kind of message you know. Ubeti me be a question. A quite fast almost spending near but it's true. Say, Ghana ha, yet to schools in your name. Eduru baby kwampo na ye bi school aye man kola ne kwae na bebre no kure twampani form po wase ede be nti na adan mu bi school sisi ya mu kokun kwala no ede okay kan say bebre Veronica Baketi eduru baby kwa ne nya bi nto Ghana ha wo se ye kokoto de ba uyi no di si nchen yes wash your hands under the running water ya mansuo ubetumi aka kire me se ensuo no me de man no was it free. But at that moment, now we needed it. Sad time now lockdown by no ebia na mo abo ne important mo de lockdown no aye kan ho asem no wanhu but yenya na won kran Kumase ene kaso important ho a ye tutu ye punu mu no sad time no na wo hia nsuo ofie sad time na wo hia kanea because ye ka se shedem na kanea nka ho a how can you share them so that's it it will share them on be hia kanea. And they provided Kania uninterruptedly. Eromo provided the mayen. Oma interrupting, and you can attest to that. Into the catch him say all I be lie, you say all be liar. I mean. A hard dream. Ubeti be bisa questions. Questions are bit me be send be say. Kania now the mayen was it free? Send your kind, no. Oh, ebia sa time na mu hia na me de ma mo but na enye free. Eno wo ho. So that's it. Ensuo na wo de ma ye no na eye free se ne mo kan no. Oh, there be na enye free, but na eno no ye ade bia be ma ye komu hare yen sa bre no. Enuane na mo no aye no na ye free. Oh, there be na enye free but sa bre no na nkrofo hia aduane pa. Because sa bre no ko choko, okọ Jamestown Oko Teshinungwa in Sean and Anon people needed food at that time. You will be on my one ma only di. Just a peer and son when you're near. Ebi out in Yamia Wadum, who free you or what can Benquia, dear Massey, now in Nigeria for 3 and Sagana, dear Benku. Ghana never come Benku, she free you, Massey, dang you didn't crack. It would be out to you to make a Benku, she free you. Ebi out na won kwan bi she free mu wo nkruma bi she free mu but said your man penida da mahama kan en che ne yere fi ade enti saa de na na hu hia ye saa bre na ye hunu ni se hu kura nhia mun take mu time na mun read
omampani ne nsem no kan ye no covid expenditure ye di sika ne ye den no ubetimi obisa sa question no but sa wo kase ni nyina ni o kan ye nyina ye all I be line de me ne wo nya adwen anya tem didie me da se de bon krata mo boso e de to aso mpani fo ma chia mo ajo so yin oba papa endra ne ye ma nyina da na wo senka mo ma wo mu na wo ba e no mo ma wo home ye me say endra na ye women ehwan no women's day no international women's day no no senka wo ba but endra no wo ye hu omo ma wo home ye se bibi aboko de nyame adem na say ye ginam endra wudi ye ana na mu asa na mu oh say ekoye women's day ntimpenifo efutu a wo mudi tu dwa no na wo kakra obe ne dey I see. Now, and that's to me monitor mampani ne way no. I see. Yemfa de obonkrata no nto aso ye wi ana fi yemre no so. Ghana adishima ma mamu nyina mo ache ebiem sa makwaba edeba amansaja tumu kasa fidie. Ahenkan 93.3 FM so adishima ma sable show a kire bre na. Anopa no so abo apa ho sima no aduonum ensia 756. Jumedi asugusu awu etie no eye Maakye ni mu na yede da obon krata no eni de animu ede ebesom se de be ya so besi dwom no akope bi ato no hu nsema wodo a ekoso makonko ganimi aka na sene so ese eye eni de animu no na yede esom nti no osu si dwom na okan onya bito a no akan no atiase sanse bi wono ma ye kiremu anu ma wadwen be ya okese ntiase no unse da enya no se de wo se bi epe no na de achi wo Ada Fontaine so Facebook live AHENKAN933FM FM YouTube AHENKAN933.3 FM na YouTube na anu subscribe na obeka abusuako no aboa wie pa wa bredi dwumadie sunko anwaso bia ba Ada Fontaine so no obense obenya nkaibọ ewo fidie nsuti wo de nsa boss wa pe ne yedemu ha ho enko hwe yen so ebiem Facebook mo adwen kire no ensu ewo ho no man ebre semu no Captain the Morning back in kan enso ede amawo na anuanu mienu ayesinkonya na no pay me adwen pan ne kofi mensa adwen papa na papa ende wanim kan mene ahofe achim police mame akwia January afe yente ensimoi na de medi efrase de amawo de obokata watu den ese daybreak o se freedom in truth na ensam de odibia bapa a chese enye adeketo akra na ensam no de edikan o kyeremu se Reverend Dr. Amishadai Owusu wono na sisi akopiemu ewo Ghana Revenue Authority a bedwaku amu na hwejejeje Ghana ye ntobwa ano edema ya nase yeto ano a wono na twa no na asem no kase yese wo dimirika akogbo awura media houses awodo a wo dwa to awon mu dwa to de da won mu nyina ne se enche obekoda wo megiem na ho megie na obese wo kɔ no ana wo sere asanka be yanka penfo hwe na yenka bi ma no se de be ahomegie no eduru wono mpa ye betwim ne ye de bi aka ho enti no wasem de wakatai enso so ede aba ewa hanomo na owie ye no ana wo kyerem se owura tampuli so ana ono so de aba betu dwe kyerem se sika bi wa ya wos bi na wos no ye no sika bi akowura baabi ni ade ho nsem bebre na se sika wo kan wasem wo kyese esom Ghana series no 200 Ghana series. Hey, 2,000 no motwa na ase 200. Na 200 Ghana cedis dey say nyesika bia e betwe dare. Enti ase waba baby pawiem e wo saasem na etwa guo no enso ehuo. What the Ghana man panyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo akranfonyi e de aba. Ana akradi tudwa e kyeremu say ene nam framamu enkrofo akeka asan COVID-19 sika no aban no e de awasan dodom wadi sika no na no ana Nana Dankwa Akufo-Addo chemsanya no kure na aban pa na sika yesi yemfa hwenko entia yade na wakofa sika ne se wo didie adai dabi wo so omundi sika bia COVID-19 sika no omudi diduma esefata wo so omudi sika no edi se aduma no ana omudi edi ye na mom enye omanum ana se bi omaham no omudi di sika no dabi sika no mo ani etia no asem de oboka tai edi aba ukopiem awomra hye bedwafia ba so mko amo ana hwe etoto nyoma eba na apomden ensemu a mecha health committee no wanu so efrase o chemu se mia ya wodo bi wonu ma yesu tade bi wonu ma no timi pan tontom ma yenya yade ahodo ne ade
eto ma fiase o mo hwe se ye betoto nneoma na se be ya sansuo ni nyina nsuo sutade etade ni nyina no o betimi so ahwe ama enu a wase de gugu ani ma sa mo ade ade ahodo bebre ni nyina no ye hwe ma ni free mu no o mo hwe ama sa adwumadi so etimi akọ eye eso wei eye daybreak de Obuoba atani mu ensem abusia ye free daybreak ko akrata ne so na ye de the anchor ko akrata na ato so say revealing the truth na anchor eso de abani ensam ahodra mampani di ko tudwa no we twa homfoni de abane wode abaoche mu se alancha maten ne nrada wankwanko pie mu so na nase na ke ye hwe nim se ko onu so betumi akobi se mampani dada John Dramani Mahama sabre wonu so priso betu franka ama NDC amayoko no kwakopie mu ewase afa mampani dada John ejikum kufuo wonu so ekokopie mu ewase ntinanke ye hwe ese oni monyamfo alan kwejo chemacho no podi aban na waka hu bie na se ya no wode nkrata akoye eso obeso obe mampani ntini nya ade bre no bedi bie ye trade minister ntinanke ye hwe nim ese ko bekwa kopie mu ewase so no enya ade awonu so etimi ekoye hu sem de ankoko wakrata de atudwa na mampani nkasa wie ye no ewa mrahyebeje fie nra no na chese ye dom kuma aba no dani woni monyamfo ato force no sorry ye ani sorry asem odi kanka ye ne se wada mampani asepa se ensema mampani betu dwa no se ni kura trodo mampani agene mfum so atum ne enam so ama ohawi ye kwa hunye mu nyina no mampani aboboso nti se waje atum di a ani ene wo mu nyina wo mu sempa na emmom no wonu so gina so de niama mienu bi atudwa wa kire se sa niama mienu no mampani yi free mu to de osusu ni sa mampani refi nti wa kai mampani ehun sem ko wakrate de hun sem nyina da atudwa face no wo kopie mu ewe buisa sauta ene mrase bedwani onu so wo ho boho si maako edunwatwe 18 ana wesiesi ama enso hun sem sabre ekoso ewo mpeso ne so ene so de ankoko wakrata de ehun sem atudwa ene anopei na yemowram ewo dwadie anisika sam to adwumadie da Obuoba ata to dis business founder enso so emwan na asam awode eba ye no na wo kire mu se na adodankwa akufu ade Ghana man panyini ade se okopiem ewo yeso na adwumadie no ase ne sama do tu dwa no watintim bi ade aguka atafeto so mienu na o kire mu se de edi makotre pa ne se na adodankwa akufu ade no kache Ghana fo ese enya ade sese bio oma bobusia bia omo die da bi busia no oma bobo ni nyina no omo de ye adwuma esefata eboa ama Ghana enso efa ne ntoma pa enso efra etimu amone na ma mokasa na ban wei wa bobusia ne ade nsem bebere no o chese busia no omo gia ana omo de ye enuoma de mfaso bebre oman no sam no kase o so hwe eye anyinamoden dwumadie nkane ne bia nkrobi omo ni bi omo de bi akokọ ho baby wo no ma school dan basa eno so omo guso omo esi school dan ade ni nyina no eye nuoma ahodo ebeboa ama nipa asitrem enso etimi aye mmere na owie no otrem se eye Ghana Commercial Bank fo nso omo etimi awie eye first PAPSS no so wo cheso omo awie sa eno so ye kwan afa so a eja yetimi enso edigwa ebaniska dwadie hu a eno so enwon totoe o chese omo etimi awie first phase na eno so nsem de Obuoba tai enso ede aba business founder de Obuoba tai ni mu ensem na anopei abusia the business analyst na yade atwa so eno so sama mampani di tudwa no ene efafa wodo efa edwadie hu na ene wakuti di aba enti wa kire se sene mampani di tudwa ndra se wono na aban no wamu mo besia keke enye se wo mutiwa na esi wo mutiri mu ko bo besia na ne wo masole wulele ya ne ekono ya ko bo besia wose da binya sa nete wose besia wodo wo mko bo ye nyina no wo mu de beboa wo man empumtuo enti se ewusa na aban na bo besia bebra wose wo man ni mpumtuo enti ana wo mko bo sa besia na face no COVID-19 sika no se ne ese ene ne efata ana wo mode ye kwata fata so miensa the business analyst de ehonsem nyina atudwa na owie ye ne mampani akasa so foni eda so na 2023 gold for oil honsensem mampani di tudwa wo chem so egwa ponso bebi a wo madu kra de se bibia de da na akwemu ase enche bia no ye behu gold for oil odwumedie ne wo man mu ye sika kokko
yɛde bɛkɔ akɔgye fango na kyɛ sɛ fango boɔ ɛnso etimi akɔ fam ɛno so kwata fɛ ɛtɔ so mmiɛnsa mampani ɛde nsɛm nyinaa ɛto dwa na wɔde ɛyɛ wɔn monyamfo akɛn ofori atanso aba wɔn nso so ɛde to dwa wɔ kwata fɛ ɛtɔ so enum ɔkyerɛ mu sɛ yɛnhwɛ anim sɛ ɛbere kɔ anim na ɛnea interest rate awodoɔ deda treasure bill so no ebeba form na afọ obi ahụ so etimi adwene no so kwata fe to so enum ana business analyst dey nsemi etudwa na kwata fe to so num na ne sabe de okopie mu wo ahama ya enya asem kitu adimbrada koso wo opa matsadisha wo mu ho eni wo mani asuso gongon sisi a wo bi ekọ beebi a no wo hwe benku hwe nifa wɔhwɛ n'anim no ahwɛ n'akyi yie beebi a mikɔhyia nkurɔfoɔ yi enti wɔn mo hyehyɛ dɛm ɛfa bi na hyehyɛ dɛm na ɛdɛm ɔkora na wɔn mo hyɛ no wote kɔkɔkɔkora empie wote gyeme empie obi mmerɛ wɔ empie anyɛ sɛ na wopie a ahwɛ no akɔ akɔtɔ mu bie na sɛnea asrafoɔ agye ahyɛman kurodua na bɔ so nam so ama ɛyɛ CDS Africa wɔn so akasa ɛfa ho ebusua wei ɛyɛ the business analyst kowa krata no na the one krata mo so ana de shima ma de ɛsomo ka ne sɛ ne nso ɛsɛ ne nyina no ɛka ma chi dwumadie no ɛnso ɛho ɛyɛ supreme newspaper the one krata no emu ɛna mabɔ ɛnso ɛwura yi na ne nsɛm ne bi wɔ no ma ɔdi kan ɛde abeba wɔ the one krata wodo no mu ebiem enti no mensa ɛnso ɛha me ho ɛwɔ ho ne mum ɔtɔ abenya no akenkan sɛ mampanyini so nan wa nka sɛ wani tua nei ebedi atrantie pa ɛwɔ the one krata wodo no ɛnso so emu na ɛyɛ ayawa so west wagon so abato mpesua so mra sebedwani ɛyɛ maame ɛyɛ Lydia Ahasan ɔno so sam no ɛkasai waka akyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ obia nya butoye mo ɔman konko Ghana san so benya nan asa gyina so ebiem economy no san so bama no home so ama nneoma timi akonkan na we se ɔkyɛ so de ɛyɛ apom trentren nante adwumadie bi ɛhyehyɛ so ɛno ɛyɛ health work ɛno ase ana ɛyɛ maami kɔ ya kyɛ sɛ ɔde nsɛm ɛto dwa enti we se health work ni se watwa ho mfonyini ɛde aba kama a kyɛ sɛ ɛnyɛ adeketoa na ɛno enso ɛtie no ana wo kyerɛ mu sɛ mra hyɛbadwani de ma de hyia wɔn mo ɛdwo so abato empesua so no kro ya ɛyɛ ɔsoafo abɛde kyerɛ ɔres kasɛm entotoɛ ne dwumadie ɛso no monyamfo John Kuma ɛno no sɛme no ɛkasɛ wo kyerɛ mu sɛ adesuafoɔ bɛsɛ ɛnan a ogidie sɛ wɔn ma bɛn pa agya waso wɔn ma sene a wɔn ma wɔn ɛyɛ enwuma sua nsi akyi ba achese no eye scholarship yi wama won ebi achese no betimi aboa mo so adisua na timi akọ eye enkan ho ensem ene mfonyini nyina no supreme newspaper de oboka tai enso ede aba eno achi owie ye wo kire mu se aso mo na hwe eye anwoden dwumadie ne totoye eso me kire energy ministry no won so atimi abomodien pempam no ka se de wo kire mu se eye cook stove ECB cook stoves no watimi enso abomoden a enei watimi achichechiche bie wachichechiche bi de amade hye no mo chese mako be se eye 38,000 na wache we eja cooport ye wodi ejapa ejapa cooport okay enu ni oh okay ejapa cooport ase enumu yedu ka wonse we no ene ye normal cooport ni se we na ase etwa ne ho kanko cycle cooport no ntibide ntwuma fam bi sa no empempi na ya na etuntum ya fam sentum enu bi oh okay 38,000 pema hasan wotwe dabi chafa so ese eno no ese 38,000 empem adia san wotwe ya na wa mu ne de komo mi ochecheye enti ministry of energy yeah enti ada wanu mase enti no wanu ma cheche bia ti we de onsaka bia hallelujah amen na we ni se ye dibidie na ye dibidie na so wo wie ye no kire mu se eye asrafo so aba montene a modi anu yie di abasa anu yie efa eye basabasa ya na asa de ekoso ewa shaman ne ho osrani a enam ne okasai tibamufo bi ne mo atimi adi ne pablam na to anam wonse do no wo kire se eye anu yie
asrafo nde ba ye no na eye CDS Africa fo kire mu se da bi asrafo no konsambre bium sansam no mo keka no ese ye ne ane ma asrafo no kwan o mo nkonom koye basabase no mo kire se entwa yi kura sanso obi wono ma asem yi wono kura woni mo hwe na yakobro na kwa enti ha dwede bebiri Supreme newspaper na no pay ne nsema wodo de eba ye ebi enono asrafo no mo de ya wo Abusia ya to us the Daily Dispatch ana Juni so say factually reliably factual. Na what they abania gold for oil one sense man penindia tuja mashebe jefi and radanya sem kete ne ko akrata no de ho sem to a giant what man peni na na do dan kwanimfoni da fei na bedi eche Dr. Mahamadu Baumia so eda na Dr. Matthew Opoku Prempe na po wano so eda ne nsemi wade to edwa na owie ye ne na wade aba International Women's Day no na chese nra danti krata fe to so eduba ko dispatch mu woguso a wo bo hu dere a wo chem se ne kura no ye bo female scientist womo and ye bo mabaso a enya sem ketwa no so ehusem wade atu edwa na wo wie se ne mampani nra dan sem ahodo a wade tu dwa wo kire se wo bia ni obetimi di ni sase ni bu akasa wono na na dedan kwa woni ni MPP aban wo mo ba ye wo ma ba be bo besia basabasa ni esika no so wo mo je a wo mo nkwa mo botom ye hu ni wo mo de ye wo man mu wasi dabi sansem no wono nya de wo beje atum woni ni MPP aban wo mo nyintum ebize no hwa mantem mako edunsia wo man mu a wasi project impuntu juma wodo ekokoso wo wo fa ha na we tie mi pesuku dan wo fa ha we sise me pe kwan wo fa ha we se minsuo wo fa ha we sa yare sabion to sisa niema ni nyina ne eka hu bie ana ma besia timi akoso ntie ye mpuntu ana wode pre ama wo manyi ehun sem ko wakrate de atudwa saso ana ne ma penisem okoka ye efa eye freedom of speech ewo man mu no wo chemu se na wo man Ghana ne yekabi ma minke bia mamuon ya tiase ama chese akwa enkan enti ehun tiase na akwa enkan ne so atimi aboa ama man susu atimi atumpa ne so nsem dispatch ko wakrata de atudwa ntene de dispatch ne nsem a wodro de ba enyinada efa a State of the Nation's Address 2023 day course so and rata ewa mrashe bedrefi. The Meridian was say the truth behind the news. Eti no kwasem ewo eye no kwas ensem ni mu no eno no so ada na die na ne nsem ne de dodo na ye dika brobro so ba ku bia mefa ede afri mu ene se eye dom ketua no anoba no dani owura atoforsen eno no so ekase no kire mu sai Ghana economy no sisi ade ohwe se de sebetia na agija kra enyenyenyenyenyenyenye nyoma nkoye na osa hwe nsem kra Ghana man panyini na nadodan kwa kufu ade betudwa efa so na ne ho de na chese isi amno kase de akwabo se ajegon ohun so eti anu wasem na de Meridian de obokata no ensem ni bi ka ho de na so yedi kan de asomo e wo de obokata wodo no mu dada enti wonya Meridian na wakenkan na afi so atimi atumu enchene Abusia the new crusading guide ana yedu ni so eno so sama hodro na efa mampeni aya 2023 so na eso ho na foforo bi ebe mu ana woche mu se okopie mu ewa atoye etifidu mantemu Western Northern Minister wo mrashebedwani ye bona basu ye panya se ye kwan ba kwa na ewo ho sa kwan ye abusia enya kwan ketua o efiti enchi ade kwa dade so ye krokuma bi ewo enchi kron mu enya kwan nie ane James Amra shebedwani ntese wa hwa ama kwan ni susu atimi adem tinka wo ko ayi dade so na ne na menchi kwan ni so abra wo bebre ne sabre ni nyina no wayi ade front ye bona baso crusading guide de ho sem to eja sanso ana ye report chumberi ma wanu so to Ghana for say ye moa electoral commission shisha ya wodo awodi gu aponso ye ntimi mboa no se ne be ya afimpinu ni aduoni na ni abato awodo akanyina no wobetimi wobetimi din shisha ye gu aponso na boa ama abato ni so tene ye pese ye hu abato no emuda ho
enkoye katasumu mu asubia no wose yemmoa isi na nani swade hunu etimi emre mu katafa toso miensa ene edu ewo crusading guide mu ana wode sansemi etu edwa na wowie ye no ana wode wonmonyamfo Samuel Buginapo enso abo no so chemu se communities mako miensa ana sabre de wo mu ehwe nimo aman ni yibi ekoso wo honti no ebresemu no ye bepa wo mu nyina ho ntoma ne ehu sa community na ya ma omkwan ese efomegudie wo mu betimi atubi ewo ho no osi ye bepa wo mu nyina ho ntoma nti no crusading guide de ho sem etu edwa ene anopai na Ghana's favorite newspaper da obokata no Daily Guide anopai wono so de nsam dodo na de aba ne nsam ne bi wono masedem di kaka ye no wadi kan ate ho entete kakra etia nsa ha ye ho bebre ewo ho na mmom wadi atodwa kire mu se eye asrafo anase military no kire mu se asama wonom no asrafo anase soldiers fo omko wonom no oman kosese bio omko akwatete timamufo no saa kekeda bi na mmom enkrofo mu di awu no omudi eye owura Sharif Imoru ewu no onu mom na komo kwakwa hwe wone mo na sade atie no ade no koye no na emore no yese enkati bone ba kwa be frankati pa no tema ne kofra wone mu nyina entia no wasem da boka tai ede aba enu achi no wokire mu se na nadu dan kwa kufado ene wokire mu se nei vaccine na ashoti wa Ghana no eye no nwanwa odwene nwa wonte ase shoti sai enti akran su busabusa no nsensem ono akase yi ne ho ano tie no so wasem da boka tai ede ebaye Daily Guide ensem ni bi ka ho afufuro bi afra mu na mede asom wo no Ebusia Daily Graphic okunim kwa akrata na yede to truth and accuracy every day na wano so nsem awodra na afama penin so na na eho fufuro be mu aye Mame Francisca Watin Anna Otin Mensa, Deputy Minister for Gender, Children and Social Protection. Wanu so etufo. Ninya ya International Women's Day. Ya shana ma yetimi aboya ya basono. Ana wadi atudwa wacha se ehu behia se ma ya behwene ne ya boye ho eban eye pane so yetimi aboa ne ya ne bibia akwa abefo kwan so yi ewo se ma so ne yetimi eboye ho eso eban kwa akwate ede ho sem atudwa afefu fra wade ebaye wo mu nyina no eye mampeni so na wade atutudwa se ye nyina yanka ye hu mbom se na be ya wo hawa ne wo man ye hu no ye betimi aso ane mampeni chemsa pra ye wi ba kwa na ebuo na mom se wo ka ne nyina bom a wo ne hwan anya de a betimi ebu mu dan to se nyina sa wo tetimi bu endina ba jazade and Ebusia mampeni se yanka ye hu embom together we stand divided we front Daily Graphic sama wode eba ye nanu pay eno no na isensem ni nyina no mampeni sona okay Chronicle Chronicle ne AHENKAN newspaper no yatia the Chronicle the bokata no wano so ne nsam o de ban dodo ne edika de abrobro so de ama dada nemom ba kwa adam enie wunya the Chronicle akata fa to sum yenu ne miensa so ana obenya sasem mbeka di afri wo kire mu se orura bi wano waya kronfo techi amoa pa ana aposifo de nkaka aka omosa eso ni mu se kuan omosa so ni mu omde ne kwato ono mu kukumu ono orura no atimi abomoden wadwane na odwane yanso o chese opimfo bi su krasa kwa attack no adsade aka ho na chese aya dia aya critical issue opimfo no na o attack no ene o sanso ye kronfo da bi opimfo no o attack no ene ma ye de ne kokko tu mu so ya ze ono aka sade we kronfo se de ho ka no but enye eno ne me ye de chi no oh okay enya krono boni mu da bi but krono no de no ne first career ni second career ni so ba attack apimfo ana we di okwa attack opimfo ne ye so ni mu ai henanim ene se ye de na akwakotu mu wasen adwane na o kwa akobra wuo o san so mpafe na bre o ya ti watum o ye kronfutachi amoa wa san akọbọ opimfo
yɛde watu mu anka demu din yɛ wasa adwan ti we yɛ chiwa yɛnya wo dai crucify him yɛ kyina ɛbɛ sa na back to sender so boy de be bɔ no na ɛbɛ dɔɔso na so yɛ kika bɔ ma judge no bɔ so yɛ krɔmfoɔ judge no hwɛ ne ho so fɛfɛɛfɛ kama ɛwɔde nyankopɔn ɛno ya na yɛsɛ ɔbonsam ɔmfa adeɛ ɛtan o dabi bonsam padeɛ ɛfɛ na ɔde adi anyamra nsɛm ahwɛ na no ho nwi ba we hwɛ ɔbɛhye kakra da we obekom ka no innocent o obekom no innocent sɛ obu ɔno na nim sɛ ganani na yɛ sign hu aso butu adeɛ so sɛ we but onim adekode kora osom kora bɛbɔ dam obi wɔ hɔ obu ɔno so na nim fɛfɛɛfɛ sɛ wo a wote ha bɛkɔ no wɔtwe I tell you opu musie na ɔtɛ kusie ɔsɛ yɛ bɔ no wi ɛyɛ asɛm nti bɔne deɛ yɛnhyɛ da ni animu de ma bɔne ɛdi ɛne fa henkan ne brɛ ɔma kye no ana wadwane koraa ɔso wadwane by pipa ne mum deɛ ɔnya ebia nkyerɛkyerɛmu no bɛba wɔ inside ne mu sɛ yɛasa akye na na yɛsa nkyere ne deɛ ba hanom ne deɛ ɔso wadwane wayɛ adeɛ a crime base no fight no yet to kro be mu no owura pie ba cha abrochi kra prison break wo ho say jail break so ni nyina wo ho abusia ma memfa henkan newspaper no ndie o se fact house na henkan so ede mampeni sama wode tu dwane de chese eguso a ya bubo hu de ra na fofora be mu ya de mu anti no Achimoda Central Market yakwa kwotwa humfonie ene kusi besi obedu ye twa wanhia ye di nchese ye twa wanhia unim ne yakoso wo ho se ye bodondo ye bodwa ho I remember say ye ne ombodwa ho ye ne MP ko hia ye no nse na ye bronya ni mana ana ye si afi mu yes I think ye si afi mu no ye ne MP ko hia ye ewo ne office ho and our catcher yon kasi sudua in fact he was emphatic say Achimoda market no afi we nkwa wiye no na ye sie wie oh yes afi ye wo mu nkwa wie 2023 me pa chwa ba 2 months ago o say 2 months ago oh na say market there aka 10 market there ene kura mu kaso mu sie mu gina so asia ko and unim ya no mfo ye the 6 months 6 months contract minim 6 months contract ahodo e we mpesu asu ya so unim kumase market wo e-blog ya omusisi yi na se bi okwa na dwo na ye gina so ye sie because ade chi o mampani e bitwa homa mu nti eno de bibia nso ye say that here enti MP ning semo kan na me makotu ni pepepe no afi we nkwa wiye no na Achimoda market no ye si awie according to Honorable Alexander Akwasi Akwa okay na ene nya me nkwan so na me wo ho ebia me nkwan me ka se man ti ni yi na ye nnuan mo nsɛmtwerɛfo a wo mpɔtɛmo ha no bebre no a wo ho enti ebia na me man ti ni yi a ubisa wo mo nso so asɛ de wo mte no mbɛka kyerɛ enti abusia no ya Achimoda Central Market no na anu achi na wo kye se edin ye de Achim Adenchinsu no anu aka no ewe hefa esa adisha wo mo wo so wo mo do mo segu omuti o ye of road and so wo mo so enti wo mo do mo segu omuti wo mo srese ni manima ani akwa na kusidim kofa so na ekwa we na eno na ewo we ben o say ewo constituency ben achiase bebe odi me kwa ne ya achiase achiase won so mo wakwanfo pa o achiase constituency no noa achiase constituency na kakra part of Swedru I think part of Swedru no so na no so no has a problem wo ho pa I know say MP or born home modern but still yakofufa ba bi na ho nye we nya fom kwan we kanko ho na ka be da kanko ho because na ka be to kwa we so mira fi man ebu a moto egwa we de ka be fahin me se de akusidi me kofa so no hu can't me mfa so as you say politicians na bia no so se ye beto aba omo di tutom ko omo di tutom ko ai
Edi. Eti omuso we dey omuso hia ekwan. Mo hia kwan. Na so omampani se omo aban oma build more roads pa chen aban bia. Say anso omo so Ghana na do so. Ghana na so. Kakra. Ebe so omo so. Eastern Corridor Road. Eti ba bi wa hu. Ai, yes. Yo, na mona ayifo no ase. Omo sponsor aye. Ahenkan de no. Nana KJC. Any AHENKAN933FM Company Limited. Antina abusia kan newspaper ana yedi awie ye no. Na yewie susu de na yeda aboafo ase. AHENKAN933FM Company Limited achimoda wa madaroma omo eboye na chesensemi ye mpotemu nsemi ye kwasu ye kuchi ni nyina ede aba asanso ana KGC Company Limited ne eba ne edansie hu niema edansie hu niema paso de yaje wo matumu dada wo mo ana enimwom enti eba ne dansie hu niema so de no ani KGC Company Limited ubetumi afrem penifo wo emai so 0249 654 481 0249 654 481 now ni penifo so atwetwe enkomo afi AHENKAN933FM Company Limited so yasne achimoda ana wo mo so ewojimei na from 0245 9799311 0245 9799311 na mo se fro say adenchensu yes ewo suaduro constituency mom wana kusidi mkofa ye mi refi man idin asem ho me boss nso ye kofa ye ko chiche kutuo edema schools bi e wo sa mpotem ho no sa time na ma bi ko hu se ye fra ba bi Abidjan na minimo yes ye fra ba bi Abidjan uwurewure mu ho no nkronkro no refi nkronkro ni din wo mo kwan ni nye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  so mo hwe no mo siesie de ma wo mo Abidjan ho no mo e kira de wo Abidjan ho no mo ye mo bo na ababa wa kama bi ya to na to atwe na akurase ho no mo asam ne duru bi a na ya were ho dabo ababa wa kama ne ya de yedi na kutu ya Abidjan ho eno de yese nye yi na kokko fo no na ye we kwa ye de nkokko de nye ye wa kwa ye de nkokko na nye ya kan say yo bi beka sa na ye de bia na kwan o de yi kaka se nwanam he mi ko hu no me yam hye me na me se de o de obetu akurase ha adan obasum Ghana bi also we dia no adan David na ya rewo so unhu bi da na watching mu me wura hosa adan because this year me kurom okwa school for nko school adan na omo nko school ye ma kwan so school dan a nkura kwatena mu no ne nyina so apa omo mama wo mo ya na se ho de sabrem obo ho nka ayi ho me hu constituency emu panyufo ani aban wo so omu tiri mo den sa atuma mponu ada we are sure yes obo me sure na reason ne say obi won ma wo kan won ase watu ani asi obi so as a come here ma da bia me kan na sports go better sports dey fine me sports aspect but tie ma me shock you Honorable Isaac Kwame Asiama ono ne the best sports minister Ghana for yenya no obo eno de me debate wo ho eno ye ono but wo gitum sa fine me ti ma gi atum me person me nyintum eno me ne onya sa argument no because ono no ni initiative ne adi nya sa youth resource centers ya omaba be jama ne say mo obo on kan wo hunu se na so de ba ko ba mo ho na akosi ahin na se we free so fine na u free so no e de amfaso na still say aka was project ni ameya aka ho ya nya amfaso bi awoso wasa adi asase kora boso asase no o de bi obo ya aban no any minister no abasisi ya ne de sa minister no wo he enfa no wo Mustafa no there be I think no ministry be before business I think business the no na
because some ministry no one the as so selling no so say then I don't know obo say fine sports there me na me ka no say me nya sa debate na no pay na mo me debate ni say on ka no hunu say ye ne e wo ne ma no kom na se bedwa fi ansa ne ye koma ne minister of sports na na koye de wo ye no so oni mu ameka kire no but see me tin nka che wo so on something nka so say wo ka on something nka this akanya minister of sports na yes I can no dwom nka no ano no it shows say wonya hwe obu ho man wa yi din so no obo adwuma by what be twa blocks ago 2015 wo be city teachers quarters na some constituency ya wo kan yeso ajabo atwoma mponuan na no me kofa ho kakra eso eno de no doubt eso but wo betimi tin ye de ma wo no wonim se ono ne empia wa tran so sa sense ye create constituency no ono u blame ono holia enyeye because MC wo ho so obo me hye ba me che ba ebesu obi aso assembly members wo ho nananom nso wo ho enti nkanananom wo ka mo ho abom asantemam nso de ya na hensem ne ye nti se nkrofo edie yi ohu na maka mo ho abom na makọ se oye bia ono abo ye pese ye hia wo ye kwan munye bibi mfa ho a se mo nyina ye stakeholders obo mo nyina aka ho anopa mi nyi obi amfirim se de wo kan mi nyi obi amfirim wo hini o ho ahwan yo because mo nyina ya abro hwe unim se school dan meka wasem no obo community na see yo ana school dan no apapai emle bi atenze makan wasem wa happen se nu egusu nyina apro headmaster wo krom wo no mutim koto paint ebe paint school na ni because of say wo no apro no adan apro no ana ebe paint wo be paint because wo no wo party member eti some drop for ko okra so mkoti ki ani ayi bia na wasem obi ankasa headmaster wo ye hwan ye onim na kokasa asem atu ana obe paint school nti wo twama say school no o etiapo na wo school ni insider school dan mu nya atutu dan ye busu ayi abo ha de yi yes de no kra de so obo hand with them young pictures best no mahu so omo joso no si wahu eye chance akora bebre enne se school dan na abu no nyankopɔ na di nipa wafo fi say emu school day se kanya sa ka bia asam foforo na ka betie enti who knows say bia na abu kra no mom no be ma attention aba ho ne aye ne ntentem ene de hallelujah me dan abu ye me de papa eye me de pass enkola ne tifi om nko school mo tifi om nko school isi om ko wonum kra so nya ba bia be ka se ye duadua nua wona om kwa kotra nua se asua de ena om kodom kotra anya gi se bia awia no betrem sa na om kwa kotra om betena fi akopem bra ye be yama wo mo eno de afene ye enquiries no aboafo bi se adwom be boaboa nti sisi ani ye hwese ye betima nya moa bi ne nti bibia ebesi bia ye emu anka aboafo ekura se bia anka mo nte om nka fine eno so ho me ena me chese obo ye nhwe mane nyansa ene na abu ankum nipa o obo enu ne ade e wo ma ehu no ese ke bu ne kum nipa ma te de wo kana se o but enye niema e wo ye constituency mu nyina na politicians ni betimi aye ye wasikafo ho se wo ko Nigeria Nigeria sikafo no omo nya sikafo ayi o Nigeria ni ye sikani a obema sika na su te se kwan oye no dindin atoso sukuu dan ya wo kan wo mbeye tobe bia obesi no dindin atoso but ya na yen Ghana ha no opese wo yesa na eto da bia na politicians na ha wadwen eno ne aseba wo be ko yeyi ye be tro krata asan wo gyan bre ye woni soro ho o kase wo yi kwan no ani atro krata ma ne se message ade oye no eno so firi he se me no kase obo asema wo kan bi akoso ho obi se wo si asi hospital ama wo no mo afi kura de ba ku bi aba mu ne se o kase wo ya na MP no ote akonwa so ne ye na adwene se wo betu no ai inti no enu aka kire MC abrantie no ma ne kwan ye bi kwaso ho pa eni hwe hefa obo na ebo ye kuro no fam no nkofo bebre wo no ma se binya se so aga na esu no muntimi mmua o metimi aboa but se wo sa hwe wono a obetu no wacha ya ade na se ye sa be ye okwa afa ha wura ha jai ni atete a si we da no atene be enkran baby ametie odumase amomole Obuoba de unim ho amomole school bi wo ho pure city school ni ran was kapa pressure sena kokuvi esan ni school wo ho nti so be ya kwan ne se ne be ya school fo ne ba wo mo o wa sha se na e cost stop e be stop e o be pre-mp tie ma ne nye kura da ho and then so to a ejiri wo so to school fo nko school ha dwen o
we konkra ni pa ko we say hadwen pa but ono de osini school na esi hadwen na enne no ene bosumi ye ewo mu no my madwen say me be ma the spirit of nationalism and patriotism no adi hene wade hene mu kente sanke nen ken semo meka kire nkrofo bi no eya na hadwen say ye ba be ye bibi na politician sorry omunyai ye meye na ye jai so ampa ban ne so obeye na fe ye jade ama ye jade ma won so o meye o okọ kan wa asem so a wasi bue obi nsukura no obebie nani na okosi boho okoyewe na yatie se monko stop no because opese obetume tumike kweni ni trimu da so obepri bibi moma yenya isa na moma oman hodo ni hene o yo moma hene oman no hodo ni hene na mame bi samuel na fe yem fancy enro mampani ensem o kan ye nyina no minority ni say all lie be lie or say all be lie or something ensem no kan no mususu say baabi wo ho no mu a ye ntro na say ni nyina kra ye ntro say de na minority no e kan no na akua ladies first koi we I say only be ma ko baby e bisa mo kwan so a otuma be ba si wa so eduru anu me de abeto ma be ma no de otuma ma be ma say ke ade chen ye cha ka ladies first I am mamre kwan so oh okay to otuma ma no eni adwen wa to ama wo enra wutie bi ensem na mampani kan no ye ntro say the minority ne kan no omo se ni nyina ye ntro ejabo entimi nkase ni nyina ye ntro Debi ye gase do nyina ye ntro a ye ne na ni ni ye because mampanyin ntimi ngase ade o mo twitwa ntro de bia nti no oh sure and am che say ebi ye ntro say do o kan no yes ebi ye ntro okay dia hina ye ntro no oh say o ka say covid-19 sika no sabi omo anwisu no aso mo ani anase bibisa no omo anwisu no basa no obo me ho no me kofi mensa me ne nya adwen because covid-19 sika no si ahwe so senke ye de yemputu nyuma pa sade ye de sika ne ma ye na ke de be ya obo kanya ni senke ne ke ye sa ye de covid-19 se yi ho ano se no na ama ya akoye chini ade no cause emfa so de anke benya free so no enya emfa so de ketwa but ye hwe ni say you obi o yare wa hu so obi yare no da yare empa so a na se o sika wo ho no mo a over spending the same over spending okay but I'm putting it this way obi o yare da yare empa so na wo sika ohun na osi owu me share ne bo se me si dan ama na dem eni nti mi kwa ku si dan no onipa ne yare is it logic da bi eno de na wo si dan ni wie na se yes we fimu a nti wo se wo se onipa ne yare ma ne ho to no na ne ho to no wi ansa na wo si dan ama na dem COVID-19 situation is anete o but se onipa ne ho to no ate o onipa ne ho to no a na waba ade ne wan si dan no na was who said ya me ho beto me nti na was who si dan no that is how we are behaving now sa bre no a yes spend covid sika no na hu hia pa o but nei o tena se na wo hwa hu ni se na hu hia obo this is the reason why I'm for say na hu hia so on say what can happen so covid no won say that ni say ebi ba Ghana anambwa yes and I still stand by it so me so no sa na mesumi hu no why nti ade nti na wo ka say hu na hu ni say ebi ama Ghana ade nti a me dem hu ni say ebi ama Ghana because of omo mpanimfo na edi animu no mo behavior because wo ka kire me say covid wo Ghana nti ye nyina ye social distancing na mo na mo se yera se John covid ni bi ne kun no na yie opani no no ba be fellow Ghanaians no distance de mumu se mumu ye protocol mumu say protocol breakers ya na o ka chem se covid ba Ghana me gidi enye ye because mo re yie no se de o mo ye no enye se John kun yie no me de me hu ye pa no yes ye campaign a lot of you can say health work near covid-19 wo ho do you remember say it got to a time where people were saying sabat on krebe ya mama ye nto what ye but see ato awie asumdua ba ene yesi denti kura na ba na ye to ye say that ye enti covid-19 expenditure no ye say ya na be ye betimi bi sebisa questions bebre but me de ne say wo rubbish the fact say the obekan nyina ye ntro no
no na me de me no mo nya adwen but to say bia wo fa ne point said ya wo kan me de covid no me hu said ya kan ye no niema bi mu ana ho said you almost spending no me ne nya adwen because na ka almost spending see e beboa but all this how so analysis na ba no bi sa wo say sa bre na ne ye wo mu no na ehia ebia wo de toto na ene no ho atɔ obi a wa yare ba ne ho atɔ ne de ese ye ball kasen na ne ho tɔ no ene yi emfa no ho ndi obo de wo kan omo betima be defende ayo omo ayade no omo ko mu bi mimi no mi enu aye nyini say yade na ma ha no mo ne de we can stand say covid-19 zika no say de wo so musu nya sa no musu no COVID-19 because the oman shine tire omo to talk Veronica bucket hand sanitizers any niema be gloves ne nose masks ne ka ho echiche omo san ba be ye fumigations omo be ye bi wo schools mu nsori mu market ne nioma omo ye sa nioma ni nyina na esika o yes obo ntina make us COVID-19 be mu asna intermediate issue bi sorry ya koto vaccine bi niwe it is intermediate issues na ba nya chese scan ya nhwesu ye kwase ba ni say na me amidi mi kro me say COVID-19 aba but maybe I don't know say they make amati ase a is it not true say omo disika na ye sa nioma no oh say ye hu bi Veronica bucket ye hu so omo chiche bi enti omo disika na ye okay enti dia ye betimi adibeti wo ho me ba o na ye betimi adibeti wo ho ba ye say okay ade no I don't want us to be quantity surveyors but niam kokoto ye no ne boa no that's the question eno ne ye bi eno an say akoto we oto na he oto free he eno de wo de sa topic ne de ba then I'll be ready for you but wo gina baabi ye etwa ne board ye said ye wo mi twa board ye no na so ka ja wo me ye ntro no oh eno ne de say oh boy yes obia auto Veronica bucket auto ye ai auto ye auto ne bo sen na ye to ne sen sa abre no so that's ye eno no ne ye discussions I was say what coming but all I be like it's not true say drone say ye djuma Ghana it's not true so much che nuane so much che good it's not true so much to talk Veronica bucket in ka ho it's not true say vaccine so much to talk ye I dey be create chin vie yes but then the question will come omo to ne say na ne bo okra ye sense abre no because e duru baby finai our friend saying health minister ebe ka kire ga omo di kan kototo bi abodin o vaccine no a kire yi e no ka kire say mam no outside this kan ba ye no minister we pa health minister we pa no wonder say o see ya no one think right so that's what you want one think right ni nyina that's what you want no think left sa de mayen and as this avance ye de won kura sa oh you know one think left sa mayen enti adwempa de de asi bi enti ye won so na fe mu nya mokwan so na wa ka ni na oya screen na waka no I don't know waka no waka media no enti media na waka no me minority for no nya adwen say all be lies so I don't yet be again but say omo open for another debate say yes mo di ye but ebo no na eye saa na tie ana mo di bi kan ho so that's it sa debate na say saa ade ne bade a eno ne betimi adi ho nkomo akwan so wo ye kwan interchanges of kan kwan de ya wo kan ba bi betimi na debate ni say wo say na aban aye kwan cha aban bia nti eno nso so no wako compare data no say party we abreso ana aban we abreso ye kwan do sen or ye kilometers no do sen we see kilometers do sen so that's here but anya kwan bia wo boa ni nyina ya kwadwofo ne kasa saa nyabotre so fa data bia nto saa nyabotre ne compare nioma o kan say na reality no so sesen that's here we ni nyina to ho wi then you are good to go sure enti me de minority for ne nya adwen ni okan nyina no kure bia ntro bia ni ba bia na mmom ombetimi ya debate so ka say so na mampeni de ba ye no eno ano no
minority leader. Aye, but your man Mexico too no ankasa. Atofo ankasa. On the economy no is in tatters. Samu. Mpacho you. But okay, mommy, tell my president. Also, I'm presenting the state through the true state of the nation. I'm presenting. Okay. Nanka minority who is better today. Go back today. Oh, so maybe tie. Send our kind of nothing a matter. So because send maybe tie no kase. And some mampeni eka no. Saa netie na so ebi wo ho mampeni ye fimiti no no cash mo aman. Ana okoka say ye sika sem ni enkoye nyina echi ese mampeni ntina so afo so wonte wonyi aso eni bi wo ha wonka mom nyina echi mampeni so onye nto no hu ni say economy na nkoso ni nyina gina saa enema ni so. Okay. Okay. Yate. Enti me na mase na fe yemfansi na yentwa so e wo ha no mo enra mampeni ne state of the nation a ekọ so no eno ho adwenkyere na ye nyina ya kyere nkakrakra no nyatem didi wo ne obi nya adwene a nidi na tem omomtie wuo no omo na wo nya adwene no didi watem edibon kan kyere babies with sharp teeth for no say the facts and data ene ye Ghana politics no by the kind courtesy Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia you see was wo ni watem na emom oye wi enti wo so oboa now so do the abane dia toto ho ne ahwe I think say no mumu na beboa in democracy no and of course send ye war the month of Ghana emu ye heritage month no we should be guided by Sanyo no na emwa yen if for nothing this month mama exhibit sa sense of nationalism ne patriotism no na for once yen drop partisan politics na into me emwa yen ye da se bebre yen ko ahoma ne so na fei yen share yen komo twetwe no ase yen director of research pricing and monitoring our chamber of petroleum consumers COPEC ora Samson ade yen no enkonko twetwe enkomo opani abribia bebo na homam oje yeso yeda na se nyame hira no ja Samson ote yen kan no pensu ya mawache na bibia boko de nyame adom yensu ye ho ye papa me gina ye tiefo anamu ada wasesa abribia ye bo wapono mu nso a woje yeso okay Enra mampani kasa wo kire se gold for oil no de mfaso bebre no ade aba enti wo kan ya se December bosumi ho ba bie na fuel no ye 2020 cedis nyame adom eso atete kama mo nso so de mo na mo ye expert ya sa sector ho mo wo ho sa na mo hunu no ma mentia for enterprise like I said gold for oil no first coming about January and February mono you say second part of January na almost 10 year buy no I should see 50 pesos from the good for oil you know but the mass OMC no 50 pesos and it's free so and the second consignment we should buy no crano and no OMC no more more no yeah heard me say the second price window for this month and idea and this is so everybody you know the impact of market so and to hear from December babesi now month you can say a bono na number 21 atete aba no the good for your no 50 pesos a free so there cano na if in the buy it tells you clearly say good for oil and no na ama e bono so tete sa abesi baby abedu no na one world market price and so at and after so see no about it to working on the city no at a point and a map bonus about but the major game changer no world market price now so at no and I'm a bonus so at the 13 cities 80 pesos per liter you know because so OTC pesos almost by 20 cities and I say 18 cities per liter and found the 13 cities 80 pesos into a world market price no na maswa tesa enti na just say necessarily say the introduction of gold for oil no and ama witness it nia ye hu that be cry no and is it that omo sa sector when am brief for mampani yi enti na ono so be kan sa asem na na
a bit babanasa because the asama mampanika on the good for oil no first and second consignment number and second consignment no krano enya hu no market no so because the last pricing window reduction nearby no it wasn't from good for oil no world market price no and a man about problem and the first one nearby no more the mass go any other OMCs no or more reduce this price by 50 pesos per liter. And he said that American said December near a liter around 17, 18 cities. Now, 50 pesos, 80 cities, my Dubai 17 cities, 60 pesos per liter. He said near 13 cities, 90 pesos per liter. Now, it's good for oil number, 50 pesos, not just so. How does it make it the price fall from 18 and cities per liter to 30 cities 80 pesos per liter and 5 cities to 80 pesos. 50 pesos no will not bring you to 13 cities. International market price no and okay, so what about the fact our science so can say no can who be na my exchange rate no kra say dollar no enso so ho ye a kire ne kakra a stabilize no eno so mu hunu say timia play role bi e wo ho. Oh, so I know the ABI yes make me any naya because a year car yeah the car farm will not jam $100 no say you a year Bank of Ghana for him and he said the good no ko na say the I don't know bit my boy the estimate but they also not helping market because as a documentation be via one a year consignment of good for your need to buy no dollars and a costly so instead of $400 million and $40 million it is $40 million no good for oil the mine no let me a bit me abua ama exchange rate na for so there I think that would be okay but to me I think will not impact that much compared to maybe 100 million 200 and another 400 million to my exchange rate no as it may at yaba from but the intention of good for oil no yes a bit my boy my exchange rate no it me I improve. Okay. Answer na me jaw am I don't know say more any predictions be our sleeve we are still monitoring say the can you heard him say the second price window no born bit me about one can say big but end of this month a board bit myself so we have to work towards say be prepare your home na yet we up farm will be in terms of say a balance of bono cost anaka as my boy and I am call to that price no and after so no the assurance anaka yes I prefer the president for say because I just say IPPs no that's independent power producers no I buy for sure almost a car would do almost restructure a cano and me has say I cannot restructure more Emma and Nama can you supply no and for her one Emma Kanya Bo and Consul and then two for her Kanyana Ignacio I won't say national and for her because the old Mokana who needs garbage and Tibia money I'm maintenance or would you in a pocket and Berton your mama who you didn't say how are they going to survive a year and can you know any happen to a year prepaid and a year postpaid a year bills on my ever saying a bit that government couldn't touch on that one and so you can see assurance from that no which we work on for. Okay. And I think say again one decision as a OMCs no more select a binon so no and also like more hwenim so be can be kakra fa ho. Yes because I don't know good in Ghana for any area it is yeah the good number na say oil no e da kwaji oil number na say ton it's 10 and media it's benefit but to give it to
some OMCs are on the baton. As I know, one you're lucky now, want to be a OMCs, maybe one ma. Now, so I will know about Tona Bodia, not a idea, AKE. And so also, like you say, all the ma, yes, OMCs are how can you ensure said, because no, a car be an asset transport on the Biana, benefiting from that. It's uniformity, no, to man sure say they are pricing that from an asset. So, criteria, I know you're wrong, and then going forward, no, as a more share the bear. I'm not gonna find now this benefits. I was included gonna find now. That one is what we are advocating for. Okay. Yerama, Yanasi Bibiani, a besan about champion. Yani Ura Samson are there, where director research, pricing, and monitoring or call Chamber of Petroleum Consumers COPEC, a hormone within Juman and a train and Komono. That also brings us to some 55 minutes into 8 a.m. Shannon so much. And no any jumedi no edin or frame Obuoba Ofori Amanfo. And again, adia bakwa endra me hwe ni musenka omampanin. Obeka hwan semwa, but he blatantly refused to touch on a assignment military woman invasion a course so assignment no. I was expecting the president say at least Obeka bibi dia fa ho, but omampani I will not blame you personally because enkrofo bi na tro ye enkrofo bi na tro statement no e no mo de ba betu anim, but omo e tro ye no secretary for no na wo senka mo mutumi e tro one sentence kra de fa de course so assignment no ho, but unfortunately omampani antimi anka hwe amfa ho ma me kwa ho ma ne somra na afei yemra medi ho enkomo kakra yene kasamafo de ma Ghana Private Road Transport Union GPRTU Owura Samuel Amoa yene no ekwa twetwe enkomo opani wotime nkan kan FM suni Maakye yene ya onya beba anopedi ba wonche na ntisi etiawa medmedi ndra wutumi monitor o mampani nensem ne kakra ya monitor kakra yeah. Great. Into wo initial reaction and saying GPRTU for oh me da say and say ye ka GPRTU for ade ba ko pe na bu bi atrim ene ahyenkadwuma ene ye ka ahyenkadwuma nso a na ade ba ko a edi mu akoten eye fango petroleum product any spare parts na sani amere na brebia no se omampani ba bonten be kata ya na ya ahyenkafo eho na ya na ye ni kire ne kasie pa se ye beti bibi papa bibi afiri ho se de be ya ye nso ye koma betimi ato yem ebi se ye fango no ya na epeja ni mu a eno na ya na e ka bibi ama inflation so kosoro ema ye ma amenu madwadifo so ema omone ama kosoro na bibia ni ama no kosoro nso na aka bibia wo ma enimu eninti na eno na ye hwe ni mu se ni ama pebi ebepie mu edi afiri mu aba at the same time so no ya na fango bo no nso ekosoro a ye nuanu ma mo nso eton spare parts dealers no omo nso gina so ma omo nso ema omone ama kosoro na fe so omo san issue dollar rate so na no nso ma na ekosoro na anse kasa mu no ye nyina ni nse na nsen sa gold for oil issues and aba bonten a anoho ba ewo mu ne se eno betini ama ye fango no etini akofom se de be ya ya ahyenkafo se kofom a yanso yankopepere ye ho nkoto ye ka ahyentlade so ma eno nso nkokati mamufo ene adwadifo mo nso ntom ni amam enti ano na ne ye hwe ani mu se ye benya some reflection bi ewo ho a em se ye betime hunu se ye fango bo no eba from do o mampani bo so se sa good for oil we nhihye ya omde egu akwan mu ebema ye fango bo no asan ba from biom yes ye hunu se baby ananka kane ne wo no atete aba from nkakran kakra se mi ntwantra diesel price ne petrol price ni nyina no ejina about 13.8
ɛhɔ na egyina sese a still a no yɛ ahyɛnkafo yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛsan akɔ fam ntinam sɛ in all shed no the ɔmanbɛni ɛbɛkan wɔ yɛn ahyɛnkafo side no deɛ yɛyɛ ne sɛ sɛdeɛ wakan wɔn de ose bɛyɛ ɔyɔ ne yɛbɛhu the true reflection no ɛwɔ petrol pumps no because ɔka na saa anyɛ adwuma a ɛno no na kyerɛ sɛ yɛahyɛnkafo nso yɛntumi nka so ɔmanpani aka sɛ ɛbɛba fam nti yɛn nso yɛsɔre akɔsi yɛka ahyɛntuadeɛ so agye sɛ yɛhunu sɛ ɛyɛ fango bɔɔl ɛrekɔ fam na meka sɛ megye di sɛ wobɛbisa me sɛ fango bɔɔl no nkɔ fam nkɔdu mpɛmpɛn so bɛn ansa a yɛn nso yɛtumi adwene sɛ yɛte yɛka ahyɛntuadeɛ so na nea ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɛberɛ a fango bɔɔl pagya ne mu fii 11.30 a yɛde too yɛka ahyɛntuadeɛ so yɛ last year May ɛne yɛtoo so ɛpagya ne mu kɔdu 15.99 ansa a yɛsan too so biom na saa berɛ no na fango bɔɔl yɛato so from 11.30 no kɔ 15.99 ne yɛato mu about 42%. na yɛne aban nso nhyehyɛeɛ no sɛ yɛto mu 10% a ɛsɛ nso yɛto yɛka ahyɛntuadeɛ so na sɛsi a ɛtete ba fam no ɛberɛ a yɛne aban anya nkitahodi a yɛte yɛka ahyɛntuadeɛ so 15.3 no saa berɛ na fango bɔɔl no gyina 16.1 ɛne yɛn nso yɛde tee saa ka ahyɛntuadeɛ so enti yɛhwɛ sɛ the next reduction bɛtumi aba agye sɛ fango bɔɔl no ɛsan drɔpe ba fam ɛba around 11 cedis per litre anaa 11.30 no a ɛduru hɔ a yɛde to mu 20% no ɛno nti yɛbɛkɔ so a abɔ mpaeɛ ahwɛ anim sɛdeɛ ɔmampani kan a ɔkyerɛ sɛ gold for oil nhyɛnsɛm yi anaa nhyehyɛ yi ɛbɛtumi ama fuel price no ɛbɛsan adrɔpe biom no yɛmpae ne sɛ ɛbɛdrɔpo a bɛbɛdi saa mpɛmpɛn so no na yɛn nso quickly no yɛtumi atena ase ne yɛahwɛ sɛ drɔpe ba saa deɛ ne yɛnim sɛ ɛno nso bɛtumi affect ɛyɛ spare parts price na asan affect lubricant na aba fam na afei yɛmpae bɔ no nso sɛ yɛ dollar rate no nso ɛno nso bɛtumi adrɔp down na ɛtumi affect saa nneɛma yi nyinaa ne yɛn nso yɛtumi ate yɛka ahyɛntuadeɛ so ɛnti wobisaa me a ɛm sɛ kakra bɛtumi aka fa ho okay yɛda ase yɛnsɛ wo brɛ me yɛmfa nsi ha bibia ne yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio mu yɛda ase bebree nti ɛne director of communication sɛde ma GPRT owura Samuel Amoa ɛna yɛde ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no yɛda so a ɔmampani ne nsɛm a ɛnra ɔde kɔkɔto ɔma mmra hyɛ bugya fie no yɛdi ho nkɔmmɔ kakrakrakra mɛgye adi sɛ wate ne nsɛm no bebree no a wɔyɛ nkaseɛbɔ ahodoɔ no ɛso ɔmo akyerɛkyerɛ bebree no amu ɔkyerɛ baabi a ɔman no na ɛgyina 2020 wabra ɔde state of the nation ne kɔkɔtoo ɔma yi mmra hyɛ bɛdwa fie ɔkasa wie yɛ a wɔkyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ na wɔtwe mmienu ntɛm hɔ ɛna asɛm kɛseɛ birikyie kɛseɛ ɛbɛbɔɔ ewiase afanan ne titiriw ne China asagorɔ yɛni ba yɛn ho so na ɛgyina Ghana ha a yɛn nso so nea yɛfa mu deɛ yɛnim dada but mepɛ sɛ anɔpɛ yɛn nso yɛkaka yɛn ho kakra nneɛma a asisi wɔ Ghana pɛn yɛn kaka yɛn ho kakra ɛdidimu ama lockdown kra baayɛ yɛbɛ spray market ahodoɔ no amu school dan ne hyehyɛ dan mu eduru baabi kra ne yɛne mpanimfoɔ anya adwen sɛ die nti na nkwalaa no ɔmo akɔ school yɛtotɔ Veronica bucket no anuane nyinaa de moma awɔ mo ɛne saa nneɛma no nyinaa kɔ so saa nneɛma yi a mekeka nyinaa sisi wɔ Ghana ha pɛn yo ɛna nyame adom wakrakra yɛn kakra yɛwɔ questions bebree no abisa a yɛbɛtumi abisa but ɛyɛ a mama yɛwure nso mfi baabi a ne yɛwɔ ɛne baabi a awurade di abiduru ma yɛna ne yɛ ho yɛba a yɛde de aka nyinaa de toa so ɛde ama ɔmaakye ɛne dwumadie ne din ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo tiwe ma yɛn wadaroma me basisia Super some cement and superstar cement and it's see idea messing for the contractor for you to aguso and some G's enterprise and I cover cement in Adiaba and to your messing we a contractor will be a project beer and your super some cement and a superstar cement and no necessary water and one day the grade no and your 42.5 hour and 32.5 hour now so koto superstar cementa and don't say 32.5 N Ghana and no penny cementa and you 55 kilos ya chow 5 kilos free Nina and some G's enterprise and I go fadia back moda some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti
wo a wo pe super cement and superstar cement anase iron rods ni bi etu aton no Sam G's Enterprise ewo Akimoda Amantra Yeni Dukes filling station no ene bo hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. Say your case Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yet. Then the senti, what I did, Yaresun Kunimua, and what dance be new. I don't dare fine pa, Manumbi, Tina me do one dancing, and I say, me say Dominion Herbal Powder, dear, Ninia, and yet a month for dancing, and a bacon fool. Near I yet a woman nip a diamono, a bromadrin, and a mentias so, and my Dominion Herbal Powder, and Pau de Biarada. As someone at the Hono, Dominion Herbal Powder, and once one you will sue a share will take up. Now that trick to Biagumu, what transit Yanum, where we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a pen for a baton more monufo, and Quadawin in Field Yadu Cahu. Dodwafre 054 315 8195. FDA, Aji, a Gradian Kratui, Atum. Hey, na den e ko so amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nya. Faniko only believe. English nya. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. Penny for sister Banchinya. Janet Chere. Abo frano dia o sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi woman mo tro so hwe ni nyina pa. Menua, am frano ne ya dacho. Hey, BC so hwe woman mo tro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na the see me ne worker say no woman be admission na woman che mmofra no. Form 1, Form 2. Konya da hono mo se see make say. Hey, enti awofo ani age omo ye de say. Yen kan kire. Yase body ani one ye din kanfo. Only believe papa. Abofra ne ko hona ne so hwe ne de. Ko bia school be ma kire for me for so mmofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ne border from boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko say abofra ne be wie school. E school ya pia ne platform ma want admission. School fees ne crowd here e ma ne nya dadwen. Wo dia ne say wo de wani be kire mu. E wo only believe senior high. E di for wani kire mu achim go krantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, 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 Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM me pacho ye da seso atwen ama yakoto enkra aba ye toa social nso machi eno ani dwumadie no edin afi no adwen ene a station no ya AHENKAN933.3 FM, the best in the east, and of course show no nso awutie no Eastern's official biggest, most syndicated political, social and current affairs talk show. And one that's why ye di ho chiami edi ama wono wadwen kire wobetumi edi aba 0594 841044 0594 841044 fafa hofa brai back in kind of come at the amount sanso so na wobetumi dia fa Facebook and I say YouTube edi aba na yakin kind of kama edi amount. Still on Omampeni ne presentation a course so enrano. Part of it okasa about freedom of speech and then yakaka ho. Reality is the same. Ma minkwa homano sunamini Honorable Alexander Kwesi Akwa achimda mrashe bidwani meneno enkonko twetwe enkomo. Honorable anope wotimi nka Maakye na bibia bokode great. Mami enye wo initial reaction emfa enra Omampani presentation ho. Oh, me fanchi akasi ma this year wa chimda itie wo. So me fanchi akasi ma AHENKAN ina. Pacho hold on kaka mami. Okay. All right. Enra Omampani ema ya kwenya kase ama yedi hu oman no ne tibia yewum
ɛne sɛnea ɔman no ahoɔden ɛteɛ kana akwanya kɛse a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛde ato hɔ nom de ama mampanin bi a sɛ yɛsi afe no mu a bosome mmiɛnsa yɛdi kan no mu first quarter mu no mampanin asɛdeɛ sɛ ɔba mmarahyɛ badwam na wobɛbu nkɔmpɔnhwɛ ɛkyerɛ ɔmanfoɔ na yɛhwɛ ɔman no ahoɔden na sɛbi ɔntumi ɛmma nnipa nyinaa ɛnte ne nka ɛno nti wɔde bɛfa mmarahyɛ badwafoɔ so ɛsiane sɛ wɔno ane kasa mu no ɔma yɛhu sɛ wontumi mmu man aberɛ a mmarahyɛ badwafoɔ ɛni hɔ nom na kyerɛ sɛ wohwɛ ɔman hyehyɛ mu naano sɛne yɛdi nkɔmmɔ no a mmarahyɛ badwafoɔ gyina hɔ ɛde ma ɔman no nyinaa ɛno nti no sɛ woba no ne mmarahyɛ badwafoɔ bɛdi nkɔmmɔ a na wo ne ɔman no ɛna ɛdi nkɔmmɔ ɛno nti no yɛn mmarahyɛ badwafoɔ yɛbu no sɛ ɛyɛ akwanya kɛseɛ sɛ ɛna yɛnim sɛ mmarahyɛ badwa nso yɛfrɛ no house of record asɛm bi a bababa mmarahyɛ badwa mu abɛka biara no daakye biara no yɛtibi fa mu nsɛm no ɛde ka asɛm ɛno nti no ɛkyiniwadeɛ a aba bebree ɛwɔ man sikasɛm ne ne nhyehyɛeɛ so ne ade nyinaa no mampanin a ɔda yɛ nyinaa no ɛba mmarahyɛ badwam ɛne yɛbɛkasa pɛ yɛnim sɛ saa akyinneɛ no ɛwɔ sɛ ne nyinaa no ɛkɔ fam kyerɛ sɛ prɛko pɛ no ɛwɔ sɛ neɛ mampanin bɛka no sɛ yɛwɔ biribi ka a na ɛno no sɛ yɛdosodoso mu na yɛdi ho nkɔmmɔ sɛ sɛ neɛ mama yɛdi ho nkɔmmɔ ɛna nɔpɛ yi nti na ɛnwanwa kakra sɛ ɛno a yɛwie yɛ apɛ yɛnnuanom adisifoɔ ɛto nnwom bi sɛ deɛ mampanin bɛka yɛ nyinaa no yɛ na lie ei wɔka ne saa deɛ na kyerɛ sɛ ne na mmarahyɛ badwa no ɛgu mmarahyɛ badwa a bagben ɛda no no ɛnyɛ mmarahyɛ badwa bio ɛsiane sɛ wontumi mma mmarahyɛ badwa mu ɛma mbɛtwa torɔ ba mmarahyɛ badwa mu biara no a asɛm bi a bɛka biara no ɛyɛ asɛm a yɛbɛtumi ayi su ɛde atia anaasɛ yɛbɛka ɛde aka asɛm ɛno nti na mmarahyɛ badwafoɔ koraa no yɛwɔ ho kwan sɛ sɛbe ɛpon bi wɔ hɔ na bom na mmom yɛ a na de ayɛ asɛm bisa na watwe minista no ɛde aba mmarahyɛ badwam na sɛ wokɔ minista ne office na no kɔdi nkɔmmɔ adeɛ ɔpɛ bi ɔtumi ka kyerɛ wo ɛnyɛ official na mu wotwe ne ba mmarahyɛ badwam ebisa sɛ yɛ hospital nsɛm no ɛte sɛ yi a na asɛm bi ɔbɛyi a no ɔbɛka biara no na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm a ɛda ɔman nyinaa anim mmarahyɛ badwa deɛ yɛmma hɔ mmɛkasa kɛkɛ na titiri nso sɛ wayɛ ɔmanpanyin ɛda no ase ne ne nsɛm pa ɔde bɛto yɛ enti minority MPs ni bi reactions kyerɛ sɛ presentation ankasa no ɛyɛ concoction of untruths misinformation ɛna figment of ɔmanpanyin no ankasa ne own imaginations ɛna ɔbɛkekaeɛ wame ate aseɛ sɛ ɛnte saa but efie hɔ no mu nyinaa na mo wɔ hɔ ɔmo resi concerns bebree ɛde afa ɛkwan krampo a mo fa so a COVID-19 sika mo spende no ɛne ne ɛka ho nti so ɔmampani bɛka sɛ COVID-19 sika mo yusu no kwan papa so again bosia mabobɔ ni nyinaa no mo bɔ a mo de bɛyɛ biribi a sɛnka minority ɔmo nka saa o sɛ nyanom ndc for de ɔmo pa ba mu na no na ya na ɛna no kwena me radio bi di nkɔmɔ na meka sɛ mekɔba na me de so bɔ na ba bɛbɔ for estate a woka ho bi yɛ bɛka yɛ deɛ ndc for so bɛka ɔmo deɛ yɛwi a fourth estate wɔnkɔ ɛnyɛ hwehwɛmu na ɔmfa nsɛm no ɛnto dwa na yɛnhwɛ mampanin for the first time ɛde akwan ahodoɔ a yɛayɛ nyinaa ɛho mfoni aba bɛba mmarahyɛ badwafoɔ nti wei no nyɛ propaganda bi obɛgyina baabi ɛyɛ ka sɛ yɛayɛ ɛkwan wei ɛne ɛnyɛ ɛkwan wei ɛna ayi ɛkaeɛ mede bi budget a yɛredi no yɛtumi de ɛkwan bi ɛbɛ mu bɛyɛ 3, 4, 5 times afi biara ne yɛsɛ yɛayɛ saa kwan no ɛnso wobɛhwɛ no na yɛnyɛɛyɛ wei no ɛnyɛ saa deɛ no bi ɔde phone pictures aba bɛto dwa nti woyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ saa hwehwɛ mu no na wahu no baabi a nɔkorɛ no ɛda okay and said your more case COVID-19 sika no cry in particular kwan a mo fa so a mo use no na enye kwan papa and again
ɔmampani eblemu biribi ewo wiase but ɔno no deɛ ɔmfa ne ho enka ho bi no ɛno nso how do you react to saa wɔn nso so nsɛm no mampani answer da emblemu biribi ewo wiase okotu IMF managing director maame no and maybe abuchimemu ɔka sɛ na Ghana ɛnam kwampa so mampani nhyehyɛ a ɔde baayɛ a ɔde yɛ adwuma nyinaa no na ɛnam ne kwan so akɔpem sɛ COVID ɛne Russia ne Ukraine war ɛbaayɛ IMF managing director ne kan the mampani nso yɛ ahwɛ yie sɛ wɔkasa no wɔde saa nsɛm no ɛbɛto dwa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛbi deɛ yɛyɛ kana kɛkɛ na ɔsɛ amanfoɔ pa na mmom a development partner a senior member of a development partner IMF managing director deɛ aman biara ne aman nyinaa de ansawɔsoɔ ɔmmɔ bɛbɔ ne tirim nka asɛm ɛmfa Magana ban nko akɛkɛ na okura wɔ mu na ɔɔka ɛno nti no ɛnyɛ mampani na ɔble mu bibiara na mmom yɛn nyinaa nim sɛ wiase mu no deɛ ama aman nyinaa ato sin akɔ n'akyi ɛyɛ COVID ɛne Russia ɛne Ukraine COVID ka baeɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ abrase na Russia ne Ukraine nso ɛbɛtɔ mu ya na ndesifoɔ bisa sɛ nti bɔmbɔ de yɛbɛto wɔ Ghana na ɛbi wohwɛ Russia baabi a Russia da ɛne baabi a Ukraine ɛda wiase nyinaa dwadie nyinaa no ɛnam wɔn hɔ ɛno nti no ɛtɔ de bi a sɛ ntɔkwa no mu ne ade no akwan yɛ bɛfa so a yɛbɛ importo groceries nneɛma yɛdie nneɛma ɔman biara depending on import ne export ne ade ɛno nti no baabi a Russia ne Ukraine ɛda yɛ dan a shipping lines bɛfa hɔ ɛnɛ shipping lines boɔ epagya ya ma na nya de ketwa ni nyinaa no ɛyɛ ntɔkwa yi ntɔkwa na ma kɛyɛ wɔ bo na ship bia no container bia yɛ gye no nso ɛnɛ adɔbo ma kada kɔsoro ɛno no ama bibia boa yɛ de wiase mu nyinaa na bibia ɛboa yɛ de ɛne yɛ ka Russia ne Ukraine ntɔkwa no a ɛho effect no a ɛno no mɛmɛka medeɛ asemra sɛ bedwane bigye sɛ sɛntwerɛfoɔ ɛbɛte aseɛ na ɔmo nso ahwehwɛ mahu sɛ yɛyɛ research no ampa Russia ne Ukraine are affecting their self and no crowd deɛ fact no ɛwɔ hɔ since I live in an isolation deɛ ɛden ya nea AC wɔ man foforɔ so no ɛbɛka yɛn but yɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ COVID any Russian Ukrainian war no nko a ɛna ama baabi a yɛbɛduru near effect of that two phenomenon global phenomenon egyina yɛn ɔman no yɛgyina bia anaasɛ yɛpapem a na yɛwɔ na ɔman no ɛni papem pa ɔman no ɛhyehyɛ nyinaa no egyina amano no dwadie ɔman no sikasɛm nyinaa no egyina bɛsi abɔ so ɛnom de kekɛ ka ho ɛno nti no yɛma mpani baayɛ no wɔhwɛ yɛ no ɔsɛ daabi ɔsɛ yɛhwehwɛ nneɛma bi mu ɛsiane sɛ ɔba no ɔde nneɛma bebree si n'ani so nneɛma mampani de si n'ani so nyinaa no oburoni frɛ no sɛ ɛyɛ ambitious government aban yi nneɛma ɔde si n'ani soɔ no na ɛnyɛ nneɛma ketewa mampani yɛ n'anim sɛ ɔpere yi asɔ ɔpɛ sɛ ɔba aban mu na ɛnyɛ ade ketewa nti bebree no apere asɔ ɔbɛyɛ mampani nti sɛ nyame yɛ n'adom no ɔbɛyɛ mampani a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ sɛ nneɛma a ɔbɛyɛ nyinaa no ɛbɛyɛ agyapadeɛ kɛseɛ ɛde ama Ghana ebi ne free SHS ebi ne 1D 1F ebi ne planting for food and jobs saa nneɛma wɔ nyinaa no ɛyɛ nneɛma a wohia sɛ wode sika bɛyɛ ɔbaa yɛn nso yɛn nuanom a na-eti aban mu nso sɛ yare ma naka dompe nti woyɛ dan a deɛ wɔde asi n'ani so no ntumi mmɛka sɛ mebaa yɛ ma mɛto hwee nti mentumi nyɛ ɛwɔ sɛ ɔpɛ besia na ɔde yɛ yɛpɛ besia a yɛde yɛ nyinaa no na wahu sɛ ɔban ne foundation ɔban ne fapem no ɛnyina yi nti yɛnhwɛ ne yɛmpɛ kwan bi so a yɛbɛnya yɛn ankasa sika a yɛbɛtumi de adi dwa ɛde abɔ yɛn ho bra a ɛnyɛ sɛ de bia no yɛbɛtumi gyina nkurɔfoɔ ɛpono abɔ ɔmo ɛpono ano ɛno nti wɔyɛɛ na yɛyɛ sɛ yɛde yi levy ba yi levy na nka yɛ hyehyɛ yɛbɛtumi aboa na yɛnya ɛtoɔ sika kɛseɛ na yɛde apagya ɔman no a yɛnim sɛ ɔman mu yi ɛto a yɛtua no nyɛ ade a nnipa nyinaa na ɛtua bi ɛsiane sɛ abere ne abere nyinaa no dwadie ne wɔn mu a ɔmo nhyɛ da ni formal sector no ɔmo tua to a ɛɛden sɛbe wɔ formal sector deɛ a wakatua mu no ansa na yɛbɛma wakatua no ne yɛate wotoɔ ɛno nti no yɛyɛ a number of reforms anka ɛbɛtumi de improve yɛ revenue generation
Mashe Bedra said that TNT, Yentimi, Anje, and Nimano Dona Antum, NDC for under the guys to say, Bogana for home by no, a Kunsan Yama Bibri. And so, you see a crew at that dying. Na nipo be miane fe amane wuntem ene wo bi obekrokro no na ekoni tu no ye he na obepe sabe enu nti no ye de ne yesi ye hwese ye be miane ekuro na da Ghana nan no ewukura ene aban bia baso a san sise no ewo ho no mu a ye betimi afaso na ye de ebu oman nenso fofi antoata de kosi ye ne si enu nti no ye de se Russia ni Ukraine na but Fali Bayankasane say the country, the nation, the economy doesn't have a sound foundation. No, we don't. We don't. But I know some say the Mama Comedy, and also say the Apacy a year near the Mpundu no. What if free assistance were a fee from Mukusku? Don't one know about half of them. Abian community in Kusku, we have close to about 2 million youth are Mafa school. All because of free SHS. I don't know, you be here, see a bayer near ma, a bit pija or mino, if he Tibia Wumuno, and there, Yenumusenko Fubi, Eco Kriayum, Nipper Bamin chain, a bepesi, Cabapem, Mwaso Muko Kriano, Dawson, Adintia, almost the Kriano, Sabi, and yet in Crassin Quana, say Maminum Quano, see Jadema home. What you always could not win Yajuma. Na, a Bushamas has been a bit in the Kria, betting a year. Yeah, see, I want the one of rice. You paddle do you don't say, on person do who share a mudiamuno, and yet at the Ketwa. And just say, a buying at the policy bar, a bois, a manipulation or mentality towards the development agenda of the nation. Okay, and Bakwa Ibimuso raise issues and concerns about, and say, one, Omanpenini presentation, Muno, or Casadiafa freedom of speech, I say, Utro shady kakradi ma. Diplomats are a work Ghana ha or say your freedom of speech na ya corner mo create me bekeka yen sem we koso ha ebi much as say shade no true Eddie Ama in particular German ambassador or work Ghana ha futu a wode ma yen ene ebi o mampani through ni shade ye wo ebi no so a diplomat ni bi so o so do o ma no to yen sem emu pen kobasa na ase ye ne wo mo bilateral relations no and I adire sa effort no and also so one woman ya adwen ho Minia kasa ye kasa sabe no kasa me kasa wo se ho to say obeti ase wo kwambi so sabe me no kasa ya me kasa wo se why obeti ase differently mampani ase mo kan ye e wo freedom say enne obi anka obi akasa bo anhye ne yem ama womo musi amahodo anamu ewo mamu ha sabi yenim say traditionally mampeni or a chief diplomat or a foreign minister has been in the diplomatic world into onim tie onim say diplomats die ana womo musi amahodo anamu no omamu nsem ya mo fama no ntutum sa esan say oti oman bi mu na usi oman bi anamu a wotu say ne wo okrum nti no untena ho no mo Emma Sabi, mining somewhere or more can Kebi. Nanso, what did you just say, Ghana? Yeah, Kebi min Kebi no Akoswa Masabi, and ne, woman see a man for a name and so creative Kebi. I didn't see, and a woman more analyzes them. And she say, oh, I'm penny and pa Ghana, I quit him, oh, I kept my min Kubimu. Then who say it's shit, and I'm a penny a through. Not when encheye and ye who said diplomat be Edward Manwato to yen se mu kakra ni nyina na ye futu nsem Yankasa on mine aqua Germany on mine aqua Germany in penny for aba na me penia spe on mine Germany penny for say China car ye die no ye aqua sre wo mo so omo en kan se kakra na yenya kwai emfanya ye IMF nsese no na yenim se China nso ne German omo won sa wosodie kese ya sre wo mo yenim so mke bebe yi nti yakwa akosre wo yakoda wo so mo ne China fo nkasa enu achi German ambassador ebeka se ebeyedin isa se China fo no omo mama se nti ebeyedin kakra
owie ka sɛ businessman bi a wɔga na kora no mfa wɔn ho anyim na wɔn nsrɛ China aban no wakyerɛ n'adwen ɔyɛ German anamsini German mpanyinfo a baa nsrahwɛ wɔ ha a yɛn nso yɛde yɛn nsɛm to wɔn anim no wɔn ne no na di nsa wɔ so asɛmbɔne bi anim ade nti na yɛn refer to is it the British ambassador German yes at the UK ambassador maybe Mamawo your channel not treaty yet. Oh, okay. So all these things are references to diplomatic discourse normally no and can you say but obi was steady diplomacy bia no e betre wo say o ye diplomat ye course wa man bi no and say na fa ho sa it say you are different o no o man no so what say o mra foforo when him say obi a diplomat or driver see the car because of the traffic when him yes because you go say we man penny o man no penny no nam sini into a man one man no and said that I apply to do that much so that's it in the diplomatic world you were quite fast to behave but yeah pa adia to Musa Ghana you can be mamin kebino akwana nimwa to an extent to say yeah no ya relax such laws no I mean the diplomats now put big car ya man yourself any yensem or my moon sem ni bi hey abaso body akafie I was say boy ho abaso also we your politics so they be wo no eniema onim se beboa wo ka beboa no o ka nyom pa wasem no obeka achia no eni bu bebi se ni ompa wasem no esua wasa na wachia ne pa beboa ebi ena yeduano mo eyi bedi megidi so se boy ho abaso so ye kebi mami kebi na kosra my neno adia developed countries cry and my quine manning cost one. Yeah, they are my quine and man cost. Okay. It is a new quite to maybe a bracket here. My final question would be, sir, as Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, na a day before our dinner presentation, Ebeba, United said the Akoso as Simon Enie, Amampania Mohon Wakra, na Enhadrin. When you are Commander-in-Chief on Kasakeke, Assembly of Biano, a major reference point. Once the Kanka said Parliament in the House of Record. And to Mampani, I expect to start them on kind of thing. On member condemn Musu Janina Yukunuana. Ye yang if you mua yaye. Omra, Emma condemn Asuja for a call. Asama na Asuja for no, actually Muse. It was sanctioned by the military high command. If it was sanctioned by the military high commander, me assure us so one komobi edia or the military high command be the and commander. So ni military high command in this and commander. Omna emeche say. It is the best way is to keep quiet. Maybe this is not the only opportunity a company communicated to a minor. There will be a lot other opportunities. But we issue statements. But now all these episodes, you can't just rush and say anything. Because the Beke Biano, it will be used against you in the court of law or what. The Beke Biano, I will message German. A idea, a best subject to interrogation. Bijiri say na ka say oka bibi e wa chama no ho a nka ebia eno na attention na no e be koso. It is best for him to have kept quiet over it. There will be lot more opportunity for him to comment on this incident. Honorable ma ye na se bibia ni e be san ba on chen bi. Mr. Medawa. Yene Honorable Alexander Kwesi Akwa ye achim dam rahye bidwani na yene ne kwatwetwe en komo no ma memfa sedan koma Soboti say opese wo boost wo immune system no say wunyanya problem wo ho aye kan say ya beka so obobafo no no manya omasem wo ka mepa chew entesa ma wonsanka Soboti ni bi na boost wo immune system ni ma be ma wa hoden mapa ama odi adi dwuma die bia wodie bia no
ɛba bɛ mu ahoɔden san sɛ nkwamoa no ho bɛyɛ dene na ɔma ko de tia yare bi ɛbɛsɔre mepakyɛ yɛde akakaduro hwentia pɛprɛ aborɔbɛ ɛne akakaduro paa ne yɛde afra meko ankasankasa ɛne yɛde ayɛ sobo tea no a ɛboa yɛn mepakyɛ ɔmanfo ɛwɔ akyem ɔdaa wopɛ bi atɔ a wobɛkɔ Alhaji Hankuri Enterprise wobɛkɔ Frimpong Enterprise saa nso so ɛna wobɛkɔ Antiadwoa wɔ Roman ɛsoro hɔ no mo wobɛkɔ Mary Nkrumah hɔ a ɔno no wɔ aboabo supermarket hɔ no ɛhɔ no mo na wobɛkɔ Nana ya provision store ɛnso so ɛwɔ ɔdaa Sister Vero provision store ɔne Sinapiaba ɛne di animuhwɛ ɛwɔ akyem daa woba AHENKAN FM nso so a mepakyɛ wo nsa bitumi aka sobo tea no ebi frɛ yɛn wɔ 0244 878763 0244 878763 wofrɛ saa nɔmba no a wo nsa ɛbɛka yɛn na yɛtumi aboa wo papaapa Jubilee Hospital nso so sɛ menka nkyerɛ wo nɛ anɔpa yi sɛ ohonam ne dodo wopɛ baabi akɔgye ayarehwɛ a ayaresa no bɛyɛ koro gyen a na waba Jubilee Hospital ɛwɔ private rooms nti ebia wontumi ne ɔmanfoɔ no ɛnna baabi nipa dodoɔ no da wopɛ sɛ wo nko an do kokɔhyɛ baabi ɔho ebia na yɛ onimonyamfoɔ bi wompɛ sɛ nipa bi hunu wɔ ne saa nneɛma no woba Jubilee a yɛwɔ private wards ne nyinaa wɔ hɔ no mu a yɛde wobɛkɔ hɔ ne ahwɛ wama ho atɔ kama inpatient service outpatient laboratory test no yɛyɛ ne nyinaa bi ɛwɔ yɛn hɔ pharmacy ɛwɔ hɔ nti aduro bi a yɛatwerɛ ma no woba Jubilee a wobɛtumi anya atɔ antenatal care postnatal care ne nyinaa wɔ hɔ no mu a theatre yɛka sɛ kɔyɛ surgery ɛno nso woba a yɛbɛhwɛ ne yɛdi ho dwuma de ama wo maternity wɔ hɔ berɛ ne so ne Nyankopɔn hyɛ wɔ pemfo asomdwe mu a na waba hɔ yɛwɔ ultrasound system ɛwɔ hɔ no mu a yɛbɛtwa wo scan ɛfi wo ti so kɔsi wo nan ase baabi bia yareɛ no ahinta no yɛbɛtwe apie na yɛasa ama wo ho atumi atɔ wo mmarima no nso bɛkyɛke wɔ mo prostate level ahwɛ sɛ nneɛma deda yi anaa w'ani wotumi posa saa woba a yɛbɛhwɛ wo diabetes ne hypertension nso so yɛma ho nkyerɛkyerɛ efiada anɔpa bia nti wɔkyena sɛ yi dwumadie no ɛbɛkɔ so ma menkɔ ahoma no so na me ne executive secretary ɛde ma importers and exporters association ɛnkɔ kasa kakra yɛwura Samson Asaki awingo bɛtɛ wote menka anɔpa yi AHENKAN FM so ni maakye atiefoɔ nso ɛgye wo so papaapa na importers and exporters more reaction to ɔmampanin ne presentation no ɛne sɛn Well, I am we issued a statement yesterday to show our displeasure in the way especially the president handled the economic situations in this country. Vis-a-vis the way the president came to parliament without mentioning anything within micro and then macro economics of this country, i.e., President was silent on what is our inflation, what is the concern of our government concerning the rate, exchange rate, prime rate, interest rate. I know one of the State of the Nation address the case. Excellency, the President made mention clearly that the rate of borrowing in the country was 25%. Even at that time, it was hovering between 27 and 28%. Now we are hovering around 40%. The President was silent on it. We are very much aware that the President also yesterday asked Parliament to speed up with the income tax amendment bill, which the government intends to tax companies or business owners profit after tax come if that income tax amendment bill is being approved. Then again, you heard the President asking Parliament to speed up with the passage of the excisable tax for those who produce bottled water, carbonated drink, Fanta, Coke, and other things, to be taxed them as well, to up their tax to like 20%, which is already the business community are dwindling. They are not doing extremely well, including, you know, that they have already gone ahead to implement the 2.5% VAT. Adding up the 2.5 making it 50%. It's currently, if you are paying taxes right now, if you are clearing goods at the port, you have to pay the 50% tax. And so I can tell you, when the government started off pushing
the president listened to Buta, listened to Asante Region Traders Association, who closed down for close to 3 days, remember, during November before the budget was read. The reason was that the VAT was too high. At the time, VAT was hovering around 19 point something. Now that they have moved to 21% plus, it tells you that quite clearly the government has no respect to business community. And the progress doesn't matter for government. I see, but what considers also say state of the nation here definitely, it has to be in an abridged form. Later, no open any details. Sector by sector, ministers will come and present it. No. Well, this is not the first time the president has come to be a state of the nation, and he's not the very first president of the Republic of Ghana, so far as the Fourth Republic is concerned, to come and then make those statements. And this is not the first time the president has come to Parliament and made mention of economic stability, made mention of where inflation are, where cost of borrowing is, where exchange rate is, where prime rate is, where talk about taxes. So what are you talking about? I can tell you it was a deliberate attempt for government not to do that. To you, no, you say, ABA sector ministers and Beba. No one in Chichi money the above 12 thing. Who is supposed to account the state of the economy to the people of Ghana? It is the president. I see. But more krata na mo di ababo ntin so a o kan no me hu caption bi me yamo shame kakra me nim say still I stand by a mo kire say address ni full of hopelessness. Sanity. It is very hopelessness. There was not enough hope that the government, even the president himself said it, that even though he's going to IMF, it's not, he will never turn the economy overnight. He didn't make mention of that in the statement. But, so why was the essence of us going to the IMF? It is, the president even declared that yes, I've gone to IMF. Yes, I'm going to get $3 billion or whatever. But that cannot turn the economy overnight. That's what he said. So it tells you that he's going for IMF. He's 1 and some 7 months or how many months left, 1 year, 7 months left for him to leave the country, the government. He cannot do anything. He will leave it like that and go. But is it not true? So say IMF na ye kono sa sika na ye kokopeno can never be the panacea to our problems. Is it not true? Go and ask. Don't ask that question to me. Oh, sir, what's it? Hope nim, and I'm maybe say, and no cressa. When you was going to IMF, when you were looking for the domestic debt exchange program, what did he say? The one who has been having his voice for you to play and go and ask him. You ask him, didn't you say that he will not go to IMF? The E-level was the panacea. Didn't you spend money going around this by 6 regions to do town hall meetings to get E-level pass for him? Didn't his deputy minister says that so far as they remain, President Kubo remain the president and they remain the minister, they will never go to IMF today, they will never go to IMF tomorrow. So don't come and ask me that question, brother. Sir, Mr. Saki said, what they will krata about Bontino, or krata about Bontin, so we have to interrogate what krata na the Babontino. I am saying that what the president said yesterday, there's no hope. And the president declared that yes, his government cannot restore the economy back. So it's not hopeless situation we are. Where do we find ourselves? Price of food will continue not to come down, to continue to go up. Is it not hopeless? Purchasing power of Ghanaians is continue not to have power. The income status remain the same. Government gives us civil servants 30%, and they break the increase utility tariff by what percentage? Do you remember? Now, yes, service and debt. Send your bayer. Books outside, they be so clean. Na attracting investors. I'm on my banner and also any hope. When the money was there, they spend the money. I'm not the one who spend the money. My brother told me that. You know where to go and ask your question. I'm telling you that business community have lost trust, have lost confidence in the government. And I've given you scenarios, and I've told you that as a consumer, prepare to pay for more of price of goods. I'm not even talking about goods that is going to be imported to this country. Even goods that is being produced in this country. You saw that before the president came to Parliament. You saw what the Utility Tariff Commission chairman said.
that even when they came to announce that domestic consumption will pay 85, they said it's 100%. You didn't hear? But I know when you're but any more crata no Hong Kong. Why? A question that you are not supposed to answer, don't ask me. Go ask because they are using tax to pay somebody who came and told Ghana that unless we do domestic, even to the extent that people, including my good self, haircut, HM, Musika, EDC, HM, they've shown me what I will take and what I will not take, including those who bought the bondholders. They have negotiated their rate for them. So why are you pushing government question to me when you think we will continue pushing him to answer questions? Then he will get tell you he won't answer you, and that's it. If he that you use taxpayer to pay him, can tell you he won't answer the questions. Samson Asaki Awingobet, oh, you're too much. Are you exhausted with your question? Me part of your brabium. Are you exhausted with your question? Me exhausted, yeah, but me who says Wakuma Basrun to be manaba form kakra. Oh, that means I can tell you that no question to ask me to answer because I have said my limit. So go and answer them that. As kasa about hopelessness. And I mean me be our questions and ye call so yin eti and no who say hope mu ana. Hope ni ho. Mame na se bibia ne e besa babium. Okay, yene ora Samson Asaki Awingobet, Executive Secretary, Importers and Exporters Association, and yene ko kasa ye no. Na migusu American Jubilee Hospital ho asem e dia chiro me pa cho Jubilee se me kan kire wo se wani e na e hawo a wo ba obehwe ama ho ato kama. Diabetes any hypertension so oba e no so obehwe na watimi ama wo nkire obetro said obi weduane obanum wadru na oho atimi ato ntentem canteen wo ho. Insurance nso ye national health insurance and a private health insurance. Inti private health insurance no companies ne doso obi ametua yeka nti ye mu obi adin wa ha mepacha odan aboabo mantra bridge ne so 0244575799 0244575799 and a 0241784645 0241784645 aye number abefre na Jubilee Hospital womo agye so na fe nkomo no matamu afiri ho edi atwaso na Samche Enterprise enso so edi na aduru so yi Samche se menka nkyerɛ wo sɛ usi dan a ubehia cement ubehia iron rods ubehia nkyɛnse a yɛde bɔ dan so enadoa yɛde bɔ dan so ni nyina wakwa kofa bi di aba nti sɛ wo ba yɛn hɔ a ugina wonan so nyama kan nyina won sabeka enya afei na wo kwa koto bi wa haba na mekofa no saa na nsesem to no Samche watwa so kura ti a nti ugina wonan so nya wo pɛ bi a won sabeka ewe yen ho na kyese wo na wo kro no ye wo Amantra Wache Junction Achimodan Amantra Wache Junction ho na wo behunu Samche Enterprise eya na wa frame 0243 583190 0243 583190 aye number abe frɛ na yatimi agye wo so Samche samen kan kyerɛ wo sɛ woyɛ mason ni na obeto cement no bags be se aduonum ene ne eboro saa akyɛdeɛ kama wo ho a wode ebe ma wo nsanka bi na onso so fa kokɔyɛ wo project no dan sie die sisi ho ne ma na yɛ den ɛne nti sɛ o tɔ a no atɔ papa preko ebre ne ye wie du anasa ye be ma wo kwan na onso so wabam na wababa beto won kra na fi yahwe na ya sɔre so mema remfi sɛ nwumre yi nso so ye be san aba eye boiling issues nwumre yi ye be hia na fi no so so ye di ho nkomo nti nsɛm no ne aka ne nyina no ma ye fa nhye fridge mu na ye mfa nhia ho no mo ye yesinki be di nkomo kakra de afa freedom of speech no ho ne ebisa sɛ saa ne tia na because me wo fa bia minimu no wohwɛ attack ya waswade asi nsɛmkyerɛfoɔ so ano ɔden papa woyɛ nsɛmkyerɛni na wo kyerɛ wadwen woyɛ nsɛmkyerɛni na woyɛ critical yes hey akwakwagye sika wɔ baabi yɛsɛ sɛ wote sɛ nsɛmkyerɛni yɛdidi a na sɛ kɔmde no I mean when we use words bi say ya ɛyɛ ne hadwen ɛyɛ frivolous
and what's a mu use words bizarre. But some of the sense Mchoni cannot think through. Mchoni cannot see red and white, cannot differentiate. Ya mamonyesa kra. Ma yang konkotunkra omampani ebekasa na fi yama kwan na wabamu ebi. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, NT numbers here di Juma is 0201944485 and 0554820910. And only numbers here di Juma we say I want to wish myself a happy birthday. Your friend is Selena. Selena, happy birthday going out to you. Live long and prosper. Unfortunately, one for baby I war and fanka home. Wings also Obuoba, please good morning. How are you doing? Yami adome ho yepa. Your friend Oheneba Metio ewo Oheneba Ventures your Caprice or da. In fact, u program the best in the East indeed. Na nyankopon ya aduma wo chena me lovely grandma Auntie Efia Koko awo aboabo na woda intimi man happy birthday in advance. Nyankopon to nkwa enem yenua bema Oheneba Michael ne dia wode eba ye no we nso say AHENKAN933FM we the best in the East ankasa Gemfi Eddie Free Kokobin osie tyfro no mo KKB and our day eba ye we nso say a friend is saying okay Sami Boachi enso say metie wo pa na omampani State of the Nation address no metie ye papa in fact NPP any amemu omampani akufu adudi animu yi omo ya adwuma wo omo abɔ adwuma papa na we mam ya hotoso se ebema ya breaki 8 no nti 8 ne de eden ya ye breaki enchia nkoma honorable Mark Okraku Mante ose wo ye ayensu ano parliamentary hopeful esanso so na payo se nam hagide ono so esu Jaman constituency no yese wo pese okokodi MP ewo ho Enoch Asama kese or see the state of your nation no and one ubotom into so be betena radio TV so na okeka brofo akese de kire wa no abisa ubotom se na mibotom so sen na etie enchiankoma Owin Kwame Frimpong aka Darling Boy parliamentary candidate hopeful at the Lower West Akim constituency Enoch Asama kese ne dia wode ba ye no DJ Omale wayosi goso or say Endra Sona no e buy any de inspiring papa fantastic and it as wo mu omampani akufo achesa mpa or show boy na ni show boy nti ebema NDC any Rajon Mahama wo matena opposition ache papa yenua DJ Omale ne de o de e buy ye no we enso so or say a friend no Aaron Babakun Kokomisa watro ne de anything or de aba Aaron yenya bre wo sa yingoma ya watro yi ho ye da se nonetheless we say okay atiatomu aha atiatomu okay hey no oh okay enti Selena uton ice kinky wo abo ene wa woda so happy birthday going out to you, live long and prosper
0201944485 and 0554820910. Me pacho yefa wo course no enkrato bre aso. Hwan na wo to nkra de ama no. Hwan na wo asem ka kire no enya tem didie. Me pacho adwenkyere onu obi anya adwene ya se na medical ka no. Intellectuals omo entwa mpowa. Aden ya oni we nya adwen. Enti no ne nya adwene de yesi no. We are intellectual untwa mpowa. We are intelligent untwa mpowa. But all the facts and data ena edi wonsem ano. Obi se mi di benku ameme. Obi se mi di benku ameme. Bra be kirem di ntia we di benku ameme. Nya tem didie. That's it. Ena we di benku ameme de aden we didi fo no. Ebi am di benku asensensense. Ma be kire wonsemu. Simple. Me pa cho udi ni be bi okese free. Baba woni wanti. Anwa yinti o. Da sinu kuma pa odi. Na musra. Obo am koma sam am fa kwanya simintia obatampa amase incoming MP akotia constituency. Na mintia incoming president. Honorable Kennedy Japan. Am koma sam so. O ma beni state of nation address here about kan dey. Oba me munje ayi in country bi elim me mti kakra ba me ye arishim bi mti on sakram o pa on sama kan foforo ade na woni arishim wo mu oh da nkoyi sa keke nkoyi na re wa won tie bi mati akan ni nyina na me menti me kra me ba na be na ayi ase animre no na jono na mbere kakra me na mchire ada na brofo ne dɔɔso ntia na o brofo do na kam brofo brofo kan ma fo ntia an kan fo interpreter bi kra na ko o kan kra ma fo obi nchira tie na se ɔka wia nsɛm kyerɛfo kyerɛ mu makofa bro ni kasa na da bia na yi titi o kasa nya kasa o sia no eye anwa ye jawo obekeka nsem akese eye me pacho unsu di ni bebi akese free me kase free achim buchie me slab dikise kan me pacho yinti o mami Beatrice me tumka ma o pankroma se yakwana wajagu wa nso to account mi mat account mi nkono o mama ye maye yesi ya hunto yesi ye check ye adwuma ma ban titie nto me o me yakwana maye na yesu ya hontoye no masam kaka me wakano no ye da si bebre onso so obi kan na waba na odi abeto aso ne ayene asore so na abrantie no a sojani no a nkrofo kwaje ne nkwa free ne nsam ya ewo a shaiman no ene nyankopon ya adomo abrantie no 21 years omokope ne krabre ewi ase areho be ma chodi ni bebi akese free. Hello. Yes, sir. FM Native and Pacific. I'm Bompire. Me pacho into you. Hello. Me pacho into you. Masamba could say, a branch and I'm so makunu. I'm going to name the foyer. A map and go for no two boons as you say, you name the sea or I'll come up for no two boons on my end. But I said, I said, the soldier for the sea you could there. Career, the Bompire said, and I don't find a known to me. Almost stop kakra because me nya bi wo ko gudi power say yes ya bono no enye easy enti komo he ngata na me ba ababo so lai me se masa wo be he me kwan am faso ko me fia the whole me so da na me kwan je wo be he me kwan pa na me hwe aya no mo ba me fie no mpa on ba di property weight ya aya say me bu ti ya fu no aya na tete me hu de me kan che ma me no ji sa property weight no enti ma di sa ko ase di property weight me twa bim property rate no kra no omo suspend ne kakra omo chide ko ho kakra se afuria omo nhyase de bia me ka chama me no ya me kwan nam so ana ade bi won so a MC adwuma ye de ne gu MP so MC ba fa ne nsan MC ba oda ha on fa ne nsan ne bo se ababo krom ya e de na waye wa ha onya hwe ma me ye ntuna mfu ba so pa de a se ababo de se be ko so pa de obua enko so nti masem no
yate yɛda ase bebree ɔnso wobɛtumi aba bɛto nkra nkra no ne nkurɔfo gu so ɔmo to no a ɛnyɛ obi nkra mfa nkɔma no woju hu di na ɔyɛ bɛɛma numbers ne egu so a yɛbobɔ no mɛnyɛ obi nkra ebinom adane akonkonsafoɔ a ɔno akɔma mu hu kotie bɛkafoɔ na kotie bɛkafoɔ no bɔ man to the extent sɛ sɛnea woka asɛm no wɔnka ne saa pɛpɛɛpɛ o na ɔtoatoa no de bi keka ho na ahye wɔ nipa no ahu enti woji wo hu di a numbers no ana egu so a announce no 0201944485 ɛna 0554820910 bowuram na nso bɛto wo nkra na yɛnkɔ yɛn anim enti sɛ na meka na brantie no ɛnɛ nyankopɔn yɛ adom a ɔmo bɛpɛ no krabrɛ ha dwen pa 21 years na nnura ne papa kyerɛkyerɛ ɔmo nsɛm mu bra ɔmo abrɛ abiri wɔ mu mogya ani a ohia wo fie wo ɛna kwanya ne baayɛ ɛna ɔmo sɛ saa na ɛteɛ deɛ ayɛdeɛ last nyinaa bɛgu so na wo kokɔ wura mu a yɛnim sɛ yɛden a wobɛboa yɛn na wasesa fie ɛde ama yɛn show bra ɔmo abrɛ ɛde akɔle akɔkɔ wura soja mu ama ɛnɛ afei na nyame adom abosome na kakraba na ɔma hyɛ aseɛ de twitwitwa ɔmo ho no nkurɔfoɔ bi ɔma da no wɔhurie mu gya mpo mu tirim da no akɔto ahyɛ akɔla yi so agye ne nkwa firi ne nsɛm yayayayaya ebetumi aba sɛ wɔfom mo but da bɛn since when ɛna ba Ghana ha sɛ obi fom wo a ɛwɔ sɛ bitimi de boɔ boro no aku no na sɛ suban ne yɛkɔfa firi hefa na kyɛ sɛ tema eni ye mu to the stand say ye de bo si nipa kunu a ɛyɛ sɛ de yenya kotere bi a ye bɔ ne bu akunu no na obi ne breadwinner ene mo yina no aduane a ɔde mara busuafoɔ nyina mo yiom nyina no aduane na wo hwɛ baabi ɔmo tie ya werɛ ho papa no boy ne papa yi ka sɛ baabi a yɛtie obi rented ayi house mu o efie no krampokra nyi fi papa bi mpo a kwada yi na nkagya nyame adom ɔmo atontontonton mo adwapade ade na kowura ayi soja yi mu a anka ɔmo bɛto ɔmo ka onipa de sani sɛ wafom no nti na wɔde sɛ buo sɛ dean yi na wɔde akum no efu di fo nti betimi aba sampa ɔfom sɛ wodi baabi obeyi ne ho ano but masema mi bisa ne sɛ baabi akoduro no yɛayɛ so insensitive to the extent say kyɛ abufuo ba ɛwɔ sɛ mede adeɛ bɔwkum baabi o ma na duro no yɛwɔ adwuma wɔ se yɛyɛ the fourth estate yɛwɔ adwuma yɛ fourth estate for yɛwɔ adwuma yɛ nsɛmtwerɛfo yɛwɔ adwuma yɛ ensɛm a yɛka no radio ne TV so yɛwɔ adwuma yɛ the third estate the four legislatures no almost were adwumayɛ first estate for ne ahemfo executives no first estate mu adwumayɛ second estate mo so mu adwumayɛ and a third estate mo so mu adwumayɛ ahemfo no almost mo wɔ estate ban mu ɔmo bɛ wɔ fifth estate mo so mu adwumayɛ and a parenting you lose on track as a result of poor parenting and a suban ba kubi a Ghana for ho a me de mfa me ho for no say yesi abrantie bi a obi di nam ho pa o mo hunu no o mo nimu no wo be bisa ne sa abrantie epom ha ye nimu o hwehwe obi ana Ghana ni behwe odipa ni to won ka hwe o de amayenka se abrantie na kowia bibi sisi mi hunsuro ne na machire ho sa musuba ni munyai if you see something say something ya kan wasema kan okokan be ka se o pasem dodo o pede ba nsem o boa o man chichire unsu obi ni na mpotem ho na onipa no na niema wo ye ne suspicious a
bopino ne bisa ne se krache ada na wotwe wadi kurukuru saa ababawa wohwehwe obi ana ona monkran pa na wo se ya to ahye obi so brim no ye nyina betwa no ho ye nyina ye bisan ne ho ama ye brim na ku no ehye ni trim se okoka omo de beba ne so nti ono no odo ne ho chen ni nwia no asama abrantie nti wo ye sure pa say time a enkrofu ko to hye ne so onipa dasani bia ni wono mo a odi na ni ko sia se ehun wom esi funtum wo ese batatwene enu ntia ena chire o meto hye mo so a omoma amaso ye hyehye no Krista sumdue nkan ho anwumre ye besen hia enkrato ne de esi samuto nkra na me so mato nkra mamo nti ye de esi oframi Obuoba Ofori Amanfo ye de aseda e kodi amaboafo di ankan kwa me ye bo